Matwerɛ wo Na din. adɛn na wotwerɛ Ɛno din no? Wode yɛ dɛn? Ɛɛ sɛ na me sɛ meyɛ guy nti Records. no records. Na Seesei sesei ayɛ dɛn? sesei afei na magyae biribiara na maware. Oh fine. Afei a maware awie no ama awoɔ ho ayɛ den ama me papapapa. Moware moanya sɛn? Mekɔ 3 years ni. Na saa records no a wakeep no, sɛ mmaa no records no, register no, wode yɛ deɛ? Ah, register no deɛ sesei ɛda hɔ kɛkɛ. Ɛda hɔ kɛkɛ. Ah, ɛda hɔ. Yo, gyina so ɛ. Megyae ato dodo. Gyina so kom ayi fa ne number fa ma pae. Na ɛno no koraa sɛ no koraa ɛtɔmɛnte wo. Notebook mmiɛnsa a watwerɛtwerɛ ma ɛyi ɛgya sɛ ɔman bɛɛ ni wɔ mu. Yɛnkɔ. Hello. Pacho, good afternoon. Afternoon. Pacho me mo di o ma me yentie o. Mommy, Pacho, me deɛ like Pacho nkyɛ abɛma bu. Hello. Gyina yie wo line ni breaki. Mommy, Pacho me se. Mommy, Pacho me se nkyɛ bia na ma abɛma bu like me yɛ adeɛ na me yam sa ahyehyɛ me. Ɛnkyɛ bia na waba mu abu. Mommy, Ɛno ɛyɛ Pacho. confession. Ɛdeɛ na woyɛ a waba mu buo. Mommy, me so ane sɛ ade wei mɛyɛ but ɛyɛ a na me sa suro Na sɛ bia wonim meyɛ a ɛnyɛ yie. wonim Nyame wɔ w'abrabɔ mu. Wonim Nyame Mommy, anɔnkɔfa te Pacho. sɛ. Ɛne ɛyere ho bɔ mpaeɛ wae. Pacho yo Awurade mommy. bɛtwitwa agye wo. Wae. Pacho yo. Okay. Pacho. Yo. One and a two. Hello. Hello. Me papa mpacho me mo din deɛ na wayɛ no ho anyanko anyi. Pacho, me wɔ afei na manya 22 years. Nti ɔde mba a mafa koraa ɛkɔ 10,000. Ntumi nkan. Enti enti ɛno saa no nti ayɛ dɛ. Nti mepɛ sɛ me sesa. Yo sesa, Awurade bɛboa wae. Hello. Hello. Maame me mo din deɛ na wayɛ no ho anya wanyɛ. Mama, wei deɛ, adeɛ na mayɛ a m'ani me ho paa. Adeɛ a mayɛ ne sɛ, mewie JHS no, na efie nyɛ. Nti bɛrima a hyia no at that time, na sɛ at that time ɔno no deɛ mu yɛ kakra wɔ fie. Nti ɔno ara na ɛhwɛɛ me SHS ama me wieeɛ. Nti me maame no na bɛhuu no sɛ me ne no na ɛte. Deɛ ɔno ara na ɛboa me ama yɛ SHS no akyi no. Mesan nso toa so bia no so ɔboa me. Nti me ne no ara na ɛte. Nti after sɛ mewieeɛ no ɛna adwuma no ama mekɔpɛ no. Adwuma no yɛ adwuma bi a na sika wɔ mu. Nti mekɔpɛ adwuma no, panin no a ɔda adwuma no ano na ɔyɛ sɛ o n'ani gye me ho sɛ mete ase bɛma no ɔbɛboa me ama na ɔmbɛfa me. Yo. Na mete ase. Ɛma me ne papa no twe mpena, papa no nso na ɔyɛ. Yo. Me ne papa no twe mpena ɛma afei deɛ me boy no a me ne no te ebehuu sɛ menya bɛma amfra me ne no. Nti me bo fu ma ntam sieɛ. Nti mekɔɔ so ne papa no nsa ɛma me ne wɔ nkwadaa mmiɛnsa. Oh. Nti ɛno akyi no, na papa no tuu kwan ɔkɔ aburokyire. Wɔkɔeɛ no na ɔntumi ansan amma na ɔfiri. Nti afei na aka me ne nkwadaa yi. Na wɔbɛgye adi sɛ sɛ ne yere no agyapadeɛ a ɔyɛyɛ nyinaa no sɛ ɔyɛyɛ yɛ ne yere ne ne mma ɔsɛ ɔmo nyɛ agyapadeɛ. Ah, na kyerɛ sɛ wo deɛ wayi wo ne wo ma no afiri mu. Ma sɛ me ne wo kasa bi ma abrabɔ ayɛ tantantantantantantan. Oh. Na mmiɛnsa. Na wo ne ne wo nkɔlaa sɛn? Mmiɛnsa. Panin a ɔwɔ mu wɔ sɛn? Ɔbɛka sɛ 8 years. Eti 8 years. Saa bɛrima no a ɔhyɛ wo sukuu no a wokɔnya a wɔagyi wo maame mu gyina a n'akyi sɛ woanya sikani no, saa bɛrima no sɛ wɔ wɔ yi? Ma n'abrabɔ kɔ so pɛpɛpɛpɛ ma no a kyerɛ sɛ. Wawale. Sɛ menni ne yie ma ɔnwareeɛ. Menni ne yie a kyerɛ sɛ metwe m'ani hwɛ m'akyi a, menni me ho sɛ mekɔɔ saa tebea no. Nti nkwadaa mmiɛnsa ma m'abrabɔ fa he? Agyapadeɛ ne sika a na medi akyi no, Biribiara papa no so ma na ɛyere no will no wo din wo ne wo ba no mo din nim. Ma yɛnyɛ pim pim kura yɛnya. Yo kafra why awurade hu mɔbɔ. But nkɔla no deɛ sɛ yɛ ne mma nti ka at least. Hey, ɛma ayi wahwɛ yie o. Hello. Hello ma. Mepakyɛw mmɔ wo din yɛntie o deɛ na asi. Ah, mampakyɛw, wei deɛ good afternoon. Afternoon. Wei deɛ ɛnyɛ bɔne ne sɛ yɛsua no yɛyɛ nkwadaa no bɛyɛ 8 years no. Na me ne me maame ne eh, me nua baa na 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 me maame no yɛ obi a na ɔnom nsa paa. Nti yɛn nso yɛyɛ nkwadaa bɔne no ɔkɔ ɔkɔnom nsa no ba na waboro saa no a na me ne no ada. Wo maame nua no? Me maame no ankasa no, ɔboro no saa no, na mayɛ no, na yɛyɛ nkwadaa bɔne nti, na me ne no ada, ɛne me nuabaa no. Ei! Nti metumi hu no sɛ asɛ ɛreha ma, ɛreha m'abrabɔ Saa time no, kakra. na wɔ how many years? Mewɔ bɛyɛ sɛ 8 years. Ei, ɛna na wo maame boa na wo ne no ada? Mm. Na na wo maame no, na ɔnhu? Daabi, sɛ waboro. Enti sɛ wowɔ how many years? Seesei a mewɔ 35 years. Enti wokae a na ɛha wo? Ɛha me, mehu no sɛ ɛha m'abrabɔ ne m'adwumasɛm. Matu kwan akɔ aburokyire but so na mehu no sɛ ɛha me wɔ Gyina so, akwantuo. gyina so, Kevin fa ne number no, ɔno deɛ ohia sɛ yɛde no kɔ asuo Jordan mu kɔdwaa no. Ei, asɛm ni, confession. Hello? Hello. Mepatwɔ paapa ma odin yɛntie wo. Papa na yɛ de bɔ. Yɛ ne deɛ line si. Yɛ o. Patro ɛnneɛma bi. Hello. Yɛntie o. Patro nneɛma bi ha mi paa na mpɛ sɛ mede kɔda amana mɔboa no. Yɛntie wɛ. Mepatro deɛ ɛteɛ ne sɛ wokɔ asie na flowers no a wɔde obi wu a yɛde kɔto nna so no. Reef no. Mepatro ɛka me a mesesa saa na ɔba me dɛm a mɛ pieces. Wosesa wosesa reef no saa. Mepatro. Flower na ɛdeda nkurɔfoɔ nna so no. Mepatro. Na no wode yɛ dɛ yɛ adɛ yɛ no yɛ tɔn. Yɛn tɔn menim deɛ ayɛ me ɛka me a na na ɔba me dɛm. Ɛka wa no akɔ fie wakɔ sesa saa flower no. Mepatro. Eti ɛwɔ yi. Ɛwɔ me dan mu ba me obi fie a me mpa so me mpa so me dan bɛsiesie wɔ me dan nyinaa. Mamu fa kɔ Mr. Champon mɛgye adi amiri bi na mefiri Accra ɛba Techiman a wobɛduru Nkenka su kaa fum wɔ no asie deɛ mu ansa boy bi apue firi Ɛsi ɔna nipasu no te sɛ Fulani na ebi kurakura no flower no bebree bobɔ ne bo nam sɛ ei na wei deɛ ɔde kwan na nkurɔfoɔ sɛ boys boys sesa eti wo deɛ deɛ wosi egu dɛm na wonsuro abigye ayɛ biribi a abɛtra me so nti menni deɛ menyɛ na mesɛ mede ba bɛ ɔsɛ ayɛ dɛ ada ne dɛ abɛ kyɛ sɛ wo ɛwɔ hɔ a na ɛka wo sɛ kwasi ɛkɔ sesa frawa ɛdeda nkurɔfoɔ na so no yo ayi na wei paa bɛtumi asa saa yɛ adeɛ ɔbɛn fa ma no abigya yɛ ma ho fam ei ei ɔse deɛ one and two yɛmfa wei nwi na ɛyɛ hello. Hello, hello. Mepatwa ɔba pa bo ema odin yɛ ntie wae. Mepatwa me maame ewu na me papa bɛgye me firi m'abusuafoɔ ɛna ɔde me kɔmaa me yere foforɔ na ɔne maame no awo mmaamua 3 ɔmo anyinyi nti ne me me papa ma me na meyɛ tete me nso na meyɛ ɔbaa. Nti mekɔtena ɔmo nkyɛn bɛyɛ 12 years ɛna me ba panyin no startee sɛ ɔne me kisikisi. Ɔne wo kisikisi. Ebi Ɛduru anadwo a, yɛn nyinaa yɛte hɔ baako ɛrehwɛ movie. But sɛ maame no sɔ mu pɛ a, na me nua mo no na mo a maka no sɔre a, na wasate kitikiti. Nti me nso mebɛtɔɔ mu. Yɛkɔ yɛkɔɔ so kɔɔ so, na afei deɛ ɛ na ɛsono baabi a wɔda, na baabi me nso meda hɔ no. Meda hɔ saa da koro anadwo m'ani teeɛ no, na ɔno n'akyiri ba no nso da m'akyi a ɔde nku afa me bɛrima ho a ɔpɛ sɛ ɔfa me. Nti ɛbaa me saa meka kyerɛɛ me me maame no, wanyɛ ho hwee. Na ɛtɔ so ɛtɔ so a nti meka kyerɛ no afei deɛ yii me fii kɔɔle hɔ na ɔne me kasae. Baa na me ne panin deɛ no de ɛtɔ so tɔ so a ɛbɛduru baabi a na ɔpɛ sɛ ɔne me da. Baa mamma no kwan na ɔkɔfaa banto. Nti mehu yɛ na ɛyɛ me ya. Ɛna mefa yɛ bɛɛ ma na mese baako ɛso di yɛ. Ɛnyɛ sɛ woyɛ akora bɔne. Sɛ wo step brother no pɛ sɛ ɔne wo da na ɔne wo ana na wakɔfa ɔbaa no ayɛ ne ya ɛrekɔtwe ho kola deɛ a, ɛneɛ sɛ wo no woayɛ w'adwene sɛ wonya bɔne a wobɛdi. Ɛti sɛ Mama ɛsi wɔn ɔmo yi ɔmo yi mi firi hɔ. Ba asɛ adeɛ no nhyɛ me nso mehwɛ biribiara mu a ɛnsie. Ɔne wo dae? Daabi wane me anna. Ɛneɛ ɛneɛ wei deɛ wadwen wei deɛ wadwen adwen. Wohwɛ nso no wafei nso ama no nso aka ano korɛ ne ɛhu mmoa yɛde bɛkɔ. Hello. Ìpàṣẹ méjì asa. Sísè. Ayi o, wobɛtumi akasa. Ɛɛ, mepatwa na me se meyɛ student, meyɛ student wɔ UCC. Na school na mekɔe no mewɔ mewɔ level 100. Na yɛfrɛ no sɛ yɛmaa kwan kɔbae, yɛkɔbae no na me nnamfofoɔ a me ne wɔn nam no, wɔn anya sika. Na me sika mebae na me nnamfofoɔ no wɔn anya sika aduane. Ɛɛm, nti mekɔe na mekɔbisaa wɔn sɛ, Na ɔmo sika no ɔmo yɛɛ dɛn na ɔmo yɛɛ deɛ ɔmo nyae? Nna ɔmo kaa sɛ, Kwan a ɔmo faa so no mayɛ ready sɛ mɛyɛ dɛn? Mɛyɛ. Nna mese ae mayɛ ready. Nna ɔmo ka kyerɛɛ me sɛ ɔmo de me bɛto baaba, ɔmo de me bɛba baaba no nti mayɛ ready deɛ a, a month biara meyɛ me mens meyɛ me menstruation a, mede 19 pads, ebia 2 months, 19 pads na mede ato asɛ coffin. Wɔde funu ɛyɛ ketewa bi na mede agu mu. Mede gu mu a, bɛyɛ one month a, ɛbɛda ɛbɛdane bɛyɛ sika bebree, ɛbɛdane sika bebree. Ɛsiane sɛ na m'ani bere sika. Ɛhɛn ɛna wɔkyerɛɛ me. Nti akyire sɛ mewɔ level mewɔ level 300 ɛna me ba no abɛwie. Nti a mpo wɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ ɛyɛ m'awodeɛ na mede yɛɛ na mennim sɛ me na m'ani na bere sika mennim sɛ sɛ ɛyɛ m'awodeɛ na mede kɔɛ. Nti ɔmo se me nya awoɔ deɛ meyɛ hwee a ɛnyɛ yie. Na sika no nso Na wanya bi? m'ani na ɛhɔ. Sika no nso wonya bi deɛ? Mpakyɛw. Ɛne yɛ fɛn. Nyɛ sika no sika no mpo mentumi ndi. Sika no mentumi nfa ma me maame ma me maame ndi. Mentumi nfa ma me nuanom no. Mpakyɛw maame. Sɛ abɔ me so. Yo ɛneɛ ka mepɛ sɛ me invite wo na aba wo ba wobɛhu me na mehwɛ kwan a mede yɛde wo bɛfa so. Mpakyɛw mɛba. Mepakyɛw gyina so na Kevin fa ne ne number. Yɛafa wo number no yɛwie yɛbɛfrɛ wo ae. Hey, wobɛkɔ sukuu a woyɛ baatan a hwɛ mo ani mmere o. Case number one ama sɛwa ɛhe na wɔfiri baayɛ wɔde wɔde wɔnwe wɔhwim wɔn na wɔbɔ no kwaadu Daniel Amponsah wɔn nso wɔ ohwim court. Ɔda yi kɔ. Ɔbɛyɛ sɛ wa. Maame. Na ɛte sɛ yi. Maame adum o. Ìpàtɔ mi ma nframa ne nkumi wa. Baasi. Ɛdeɛ nkɔ. Ampaafo. Na wokɔ hia sɔre. Wokɔ hia sɔre. Na mekɔ Methodist ba megyae. Te sɛ si a wotu nkɔ asɔre. Pakyɛ dɛ. Yo ɛbɛboa wo. Fa nsa nifa to Bible so ɛ. Na bɔ odin ɛyɛ me amɛsɛwa. Ɛyɛ me amɛsɛwa. Sada Bible so. Nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Ɔbaa sɛ w'asɛm bɛn na wode abɛda wo maame? Maa mpakyɛw me ne mehyia aberanteɛ bi. Ah, wadwiwa. Ana me ne ne tenaeɛ. Me ne ne tenaeɛ 13 years ni. Mpratwe mu nko ara. Mpratwe nko. Ee, wayɛ ade. Hmm. Na me hu. Na yɛ na adɛn na mpra mo pɛ mpra twintwaa saa. Twe mpena nko ara 13 years. Ɛne ɔwale deɛ a tuo tuto. Agye owuo na ɛbɛtete mo ntɛm. 1975 agye so nyɛ agorɔ. Ɛna wagye ayi hyeefofoɔ nso ataadeɛ shole ne gazabo. Oh, yɛnkɔ yi. Ana me ne ne tena tɛ eh, me hu no na ɔba baako. Ah. Ana me ne ne tena no ɔsu akora na me ne akora no atena. Watete no a. Ma. Akora no yɛ bɔne na ɔkɔka na ɔgyina akora no akyi. Kɔgyina akora no akyi. Ɔgyina akora no akyi. Kwan a ɔde me fa so no ma. Mese wo eh, akwadaa no koraa ɔyɛ bɔne na sɛ metia no koraa mpo na wo anaasɛ wowɔ bi asɛm biribi eh, asɛm bi ka de kyerɛ me a wode ma akwadaa no mpie Saa. na yɛ me deɛ wobɛyɛ Nyɛ akwadaa biara no anim. ɛnyina akwadaa no anim Na ɛnyɛ ɛsɛ me deɛ akwadaa no ɛni wɔ kwan mfie so sɛn? wɔwɔ 13 years Okay. na ma baabi a bɛkɔ biara saa ana yɛtu ba ne yɛwɔ eh, eh, abrɛpɔ ne yɛtu Na ba 13 years no deɛ ɔntumi ne ne nwoe. Ba me ne no awo nan Oh, mpratwe num. Mpratwe nko ara Ɔnyɛ wo ho adeɛ. Ɔnyɛ me ho adeɛ. Abusua panyin awu ɔho. Ɔmo nwui. So last 2 years no ɔyi ɛɛ wɔsɔ ɔkɔyɛ me ho ade mm. ɛna onya aprɔt. Na aprɔt no ɛfo. Ɛna wɔso ɛna me sika no bɛkɔ akɔsi ɛna meka kyerɛ nsɛ ha nti wo de ɔfa nkɔtɔntɔn na akyire no onya. Na ɔkɔ ɔne m'abusuafoɔ koraa kasa ɛna m'abusuafoɔ koraa sɛ me so ma mahu ɛnyansa wei a mahu de ma yɛ ade nti wo de mefiri anyina su. Na ɛsɛ wo ti na ɛde ɛbɛ bush anaa front and back. Hey, ɛbɛ sɛ wa. Yɛnkɔ. Wei ɛ ma mepie baeɛ a ɛɛ ne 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 ba no ne me ba baeɛ na ɔwɔ 9 years no na ɔne ne da. Akora 13 years. Ɔne ne da. Sɛbi sɛbi mpredua sɛ ɛɛ ɛɛfa no. Ɔɛfa no. Na adɛ mo dan na single room. Ah, yɛn nyinaa da dan baako. Ɛne ɛsɛ sɛbi wo ku ɛɛyɛ wo ho adwuma a wɔte wɔn ho. Na mo nfa curtains ntwam. Curtains sɛn hɔ. Nkura no nyɛ tum tokuro. Ɛmɛ wɔn mu hu wɔn mu hu. Wɔn mu hu anka wɔn yɛ bi. Wo ɔno ne ba 13 years no ɛɛfa wo ba 9 years. Anuafoɔ no wɔn na ɛbɛpie so. Ana mi pie ba mi pie so. Wo bɛ pie so. So aka wo ba na to ɔfa no. Ɛwɔ dan mu hɔ. Ana mi kɔ kan nti mi kɔ asa na mi tia wɔn sɛ baatan de mi hu saa no. Mi na papa no bu afu ɛyɛ saa soso a ɔkɔ baabi a na ɔka ɔne akora no di nkɔmmɔ sɛ wɔkɔ yi deɛ mɛyɛ no bia wɔpɛ pɛ phone no ɛdɔn frɛ no nka nkyerɛ no na boy no so baeɛ a ɛno ne boro akora no fa menyɛ hwee akora no nim ti ɛno me ti gyina ne me koma a ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔno ne ba ne fa wo ba no wo kun ne bu afu ne bu afu ma akora no tese no mo obi ɛmfa obi anaa mo akyɛ sɛ wɔhu ma ɛno kora mfiri ɔkora bɛyɛ 2 weeks ɔsan akɔfa obi ba kora bɛrima ɛwɔ abɔnten sukuu mu ama wɔn san de akora no kora bɛɛ ɔkɔfa obi nso to ae ɛna no wɔ ne fie wɔ ne fie na meyɛ mesi me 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 akora no yɛ bɔne sɛ me abahyɛ prayer ma ahenka nkɔ saa seven nie me bɔ ne charge a ne ba no yɛ bɔne na sɛ wɔ ne fie na mefrɛ ne phone so aka sɛ seesei na me ba no ayɛ a wɔnyɛ me nni gye sɛ meyɛ dɛn wɔno ankasa afiri obi na wabusa no sɛ bi a ɛyɛ nokorɛ anaasɛ anaasɛ bi a mema no a na me dɛ me meka a ɔno wɔnyɛ me nni enti ɛyɛ saa na ɛyi ɛyi deɛ ɔkɔfaa ne ba no wɔ abɔnten na ɔbaa fie na ɔse ɔbaa kora na adeɛ kora nkyen owura dan mu ɔnom sɛ ɔhwɛ me ba sumasi nam sɛ o me kora na ntoma kora twa me mu ɛna sɛ wode wonya abotɛ na mefrɛ no aba ɔdan mu na wa a na wawura dan mu atwe me ba no. Mo da anadwo no a mo mo da pia mu no deɛ nkwadaa no ɔfa wɔn nyɛ no o sɛ wɔn nyinaa da wɔn nyinaa mo da hɔ ɛna mo ma da eti saa 13 years wɔn mama no wɔn yɛ sɛn. Mɛ ɛ wɔn yɛ wɔn yɛ mmienu mmarima mmienu. Ofiri fa a wɔn nyɛ nnɛ sɛ eduru anadwo wɔn nyinaa na wɔn da hɔ hwea. Maa no nti maa sɛ sɛ deɛ ɔyɛ me paa maa sɛ sɛ akwadaa no anim atie gyina ɛno koraa nti ne bu afu ma ne firi fie koraa bɛyɛ bosome watɔ phone de ama ne ba no sɛ ɔsɔre ɔnsɛn ɔbɛsɛn ne sika ama no menim baabi a ɔnenam mpo mekɔ baabi a na ɔyɛ adwuma mekɔ hɔ nyinaa. Na akwadaa no ɔde ne brɛ wo na ɔwɔ how many years. No wɔ ɛɛ ɛɛ 4 years na ɔne me na tena. Watete no. Ase sɛ ma ɔsɛ me mpa akwadaa no asɛm fa ho nkosi ha. Na akwadaa no maame ankasa wɔ. Wɔ ɛɛ wɔ hɔ nom. Na wɔnkɔ ne maame wɔ. Wɔkɔ wɔsɛ wɔnfa ne nkɔ ne nua mmaa mu nyinaa di adanse ma wɔ wɔ ɛɛ ne ba no yɛɛ saa no ɔno odwaneeɛ menim baabi a wɔnenam de phone maa ne ba no so ɔna ɔsɛn ne sika de asi ne ba no so ɔma me ma no te baabi a menim sɛ ɔyɛ adwuma no ɛyɛ a mekɔ hɔ nyinaa kɔhwɛ no mekɔ ɔmu sɛ wɔni hɔ nom menyɛ m'adwene sɛ me kunu no nansen wɔwɔ hɔ nom na wɔni hɔ yɛ sɛ wɔwɔ Akra. Nti me a nsuo so na metɔn. Metɔn a kakra a menya no mede asɛn ne nkwadaa no ma. Bɛrima no wonim baabi ɔwɔ? Ah, wa, sɛ waba, ɔbaeɛ koraa bɛyɛ 2 months ni. Ɔkɔ he? Ne ba no ne me ti gyina, ɔni, ɔfiri fie, ɔne ne me ti gyina, ɔboro me, menim nsɛm korɔ koraa, boy no ayɛ dɛ aka akyerɛ no. Akwadaa 13 years tumi bo. Ɔtam da asɛn, me mma no wɔ ha koraa ɔma menka. Ei! Na ɔde hwii me ti na ɔpie na ɔkɔtam aboba na ɔtoto boro me ma medɔ Nyame a ɔhata soro yi. Ah! Na me se akwadaa yi, me se wɔnyaa, wɔnyaa, wɔmfii me na metuu gate no mu. Na wɔ still wɔda so gyina abɔnten wɔtoto aboba no nso me mfomsoɔ so a mayɛ no me so me kaa so wɔnyae wɔnyae na me so aboba na ɔto ɛɛ ɛɛba inside hɔ me dɛm hɔ nom ɛna me so nkɔtɛn me de to yɛ na ɛkɔ bɔɔ na ha etwaa yɛ no nkɔfa apolisifoɔ ɛbɛkye Ah, ɔno ne deɛ no deɛ twaa yɛ. Sɛ wɔho maa me dɔ nyame. Ɛna ne papa kɔfa police. Ɛɛ ne papa no wɔni hɔ sese ɛɛ me ne ɛɛ wɔfiri fie no a yɛnhu baabi a na ɔno no yɛwɔ ne nam no ɛna wɔn twaa no yɛ fie wura no twaa ɛɛ akwadaa no ɔkora me fie wura no Ɛna ɔkɔfaa apolisifoɔ ma wɔkyeree me de me kɔɔ police station. Ɛna ɔtwaa akwadaa no ɛɛ baabi a ɛtwaeɛ na ɔde Maame sɛ wa sɛndee yɛnhwɛ maa. adeɛ sɛ akwadaa ɛtoto boɔ wɔɔto da asɛe ɔɔyɛ wo sei na wo wafa bi ato abɔ no no ɛdeɛn na ɛbɛma wo fie wura akɔfa prosisi ɛmɛkyew ebi asɛm no korɛ bi wɔ baabi ka wɔn nyinaa bɛka sɛ ebi kora akora no wɔ akora bɔne Na sɛ wɔno so deɛ akora yi yɛ deɛ sɛ wayɛ werɛmfo a wɔnya akora nka wɔbɛku o na wokɔto bi na abɔ na efie wura tumi kɔfa polisi deɛ a ama asɛm no nokorɛ wɔ mu. Wɔn si mi ma pira akora sɛ akora nso so ɔsɛ ɛɛ sɛ akora nso sɛ ne maame ne me bɔ sɛ wɔnim sɛ ɔmu efie obiara nim sɛ akora no ɛnyɛ. Ebi a woti ebi a wɔn ɔtete no bi akwadaa no wonyɛ ne yie. Maa mi do nyame mi nyɛ ne hwee maa mi tumi ne akora no kora nyina hɔ nko mi de saa asɛm wei sɛ akora wei paa sɛ mi Me ku mede me nsa ato Bible so so ak mesɛ akora wei sɛ meyɛ no bɔne a Nyame a ɔhata so n'anim ma mefa me nsa nka akora nso boy deɛ ɔbɛ ɔkɔtena ɔ ɛɛ me ne ne te Yɛfrɛ abrɛpɔ ne no sɛn? me ne te abrɛpɔ no Akora no yɛfrɛ ne sɛn? yɛfrɛ no ɛɛ Akwasi wɔde ne kɔkɔ mesi me ntumi sɛ yaa ɔkɔ wie ɔɛ me fie wura no noa nkwan si hɔ no ma na ɔkɔ yi nkwan mu nam na awe Ne na papa ɔtwa no ntora deɛ so wɔgyegye soɔ no mese ma ɛbɛ mese wɔde sista ne kɔ mesi me ɛnkyɛ me akyaa ne fie nan me fie wura no ka kyerɛ sɛ ɛ akora no de de akora no yɛ ɔba bi a na ɔbaa no afra akora no obusabusa ne nsɛm akora a wɔdi nkurɔfoɔ ma to ɔba so no wɔ wɔfa nkurɔfoɔ ma se ma ewie nam nkwan mu wɔsi nam me na me yɛ saa asɛm wei nya boy wei wɔ sɛ ɔbɛka no koraa me firi no kora no kora ne fie ma firi wura nkora de di ma akora no de hyɛ me sɛ me na mekɔ yi nkwan mu na me weeɛ Fiara adwuma a ɔde dim na mefrɛ papa fon so ka kyerɛ ne papa koraa yɛ adanse ka kyerɛ me sɛ akora no deɛ meyɛ bia mepɛ bia memfa nyɛ memmɔ no medɔ nyame a ada so yi ma ɛma akora no de ɛɛ fiewura no koraa ne ma wɔde akora no kɔkɔ ma yɛfrɛ no sɛn ɛde no firi fie hɔ no ne no kɔ ma ne ɛɛ ne soa waba ɛyi yɛfrɛ no sɛ bantema ante afia so ɔte me nka anɔpa yi a Banks ma ɔne no kɔtena bɛyɛ anuru bosom na ɔsan Na frɛ ɔno me akora fon so. korɔ no, ɔno ne maame adwodwo ne ho te ne baabi. Ma. Na nkurɔfoɔ te mpenten Ma, nya, nya agorɔ, sɛ sɛ fie hɔ, ma firi fie hɔ, ma, me ba, ɛyi, me, me, nkwadaa nan ne nyinaa, ma gya wɔn agu no, sɛ sɛ akora no, deɛ ɔte. Ɛne sɛ wɔne wɔn bɛda kuo mu. Sɛ sɛ me ne, me, ma bɛda abɔnten o, sɛ sɛ akora no deɛ ɔyɛ. Ɛne wɔagya wɔn wɔ dan mu hɔ. Wɔsɛ ɔbɛku, wɔsɛ akora no ntumi nyɛ hwe, ɛnyɛ me saa da ma. Wɔsɛ akora no ɔnyi, me na me, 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 me dɔ nyame, me ba baeɛ no wɔ hɔ, case esie ne nyinaa, me ba no ehu ni. Ɔmo bɛfa me kɔ police station ma. Asɛm ne wode baeɛ. Ma sɛ sɛ mehu asɛm no anim ho akyiri. Sɛ deɛ ne yɛyɛ de aboa. Ma sɛ sɛ mpɛ sɛ wɔmpɛ baabi ma no mesesa me ma no yɛ de. Na bɛrima no ɔno ɔwɔ bi a ɛkɔ singing room mu gu na nka mo fa mo. Ɛde ka ɛnɛ mmire mpɛte han yɛde asɛ dan mu ma nkora ɛhwɛ styles mu wɔn so yi bi. Ama bɛrima yi ɔno sɛbi sɛbi otumi fura kɔ gyina seɛ. A ɔno bɛha adaa ama wo. Wadi adwuma. Wɔtwi ta ɛyi car, ɔno ara ne car, taxi. Ɛneɛ sɛ yɛ. Wasi no fi fie no koraa, wasi awie. Na wokɔ yɛ fie no so sɛ ɔne na esi yɛ o, wo yɛ din na montu nkɔ wɛ. Maa mentumi, mentumi bio. Enti ɔmfa ne dan. Na ɔno deɛ ɔmpɛ dan ma no. Wura sɛ ɛdan no deɛ, sɛ ɔsi wie deɛ, sɛ ne mma no so deɛ, wɔbɛyi baako ama wɔn. Ɛbɛyɛ den a ne mma no deɛ wɔ kyɛfa. Ahɛn, na me deɛ maa mentumi bio maa. Wontumi ntwe saa mprafo no bio. Aha, mentumi ma. Deɛ ne ba no yam no ma ɔtumi di m'atɛm to. Ɔka sɛ ɔto me ho a. Akwadaa no. Me ma no, ɔka sɛ ɔto me ho a, nyame hata su ne. Ɛnso mo nyinaa mo ɔdɛm wɔ wobura wo ho a. Ɔtumi di m'atɛm na bɔ Ukraine ni fie to me ho to me ho. Wɔne ge ma. Wɔto ho sɛ deɛ. Kwasi abaa te sɛ me maame koraa ɔtumi yɛ kɔ ɔse ne maame koraa mpo ne ho ɔfɛ koraa kyɛ me. Me noa aduane koraa mpo aduane no nyɛ dɛ nkwan no nyɛ dɛ me me ma no me ma no wɔ ha ma wɔn ma me nka. Ei na ɛne akwaraa bɛn no no akwaraa bɛn no wayɛ werɛmfo saa ɛna ne deɛ ɔyɛ no nyinaa ne papa na ɛyɛ ne fɛ ɛyɛ ne fɛ ɛnkyɛ ma wɔn 3 years wɔn bɛgyina sɛ maame mese ma wɔn fie mmiɛnsa sɛ asɛm a woka yɛ nokorɛ na papa ne sɛ abahyɛ bɔne a ɛma kɔkɔsakyi. ɛkɔdidi ebi no ɛwɔ bɔɔla so no so wɔse wɔn kaa ma wɔn fie mɛnsa wɔbɛgyina sɛntra. Ɔka sɛ wɔmfa akwadaa no a deɛ ɔpɛ bi a wɔnyɛ. Ɛbɛkɔ sɛntra. Sɛ sɛ ketewa yi so a mɛsan gye ne fie koraa ma ma ɛnɛ last week last week mekɔɔ fie sɛ me me fie hɔ me me mepɛ sɛ mɛkɔ hɔ. Ah. Mekɔɔ fie sɛ mekɔɔ sukuu mu ase mekɔ ma me ma ne sika. Mekɔɛ na Wo mma mmaayewa no wɔagye wɔn ama wɔn deɛ ɔne wɔn bɛdeda o. Nyɛ na mekɛ mekɔɛ mekɔɔ sukuu mu hɔ nom no na. Na deɛ wowɔ hɔ koraa wɔ sɛbi sɛbi wɔdi wɔn na wowɔ asɔre hɔ wonnwene wo mma no ho ɔ. Sɛ mene baabi a me ne nkora ayɛ nkora megya wɔn fie koraa mpo ayɛ me ya ɛno na sɛ membisa na wɔn Wopɔ afrɛ wo mma no na toto wɔn ano so ɔne wɔn nnaaya. Wobɛhu sɛ wɔbɛtoto wɔn ano, wɔbɛka sɛ wokɔeɛ, wɔne wɔn ada. Ɛno koraa na ɛyɛ mo problem no, sɛ wɔsɛe me, n'abusuafoɔ no nyinaa na wɔn gyina m'akyi sɛ akwadaa no a mepira no na ɛma wɔ sɛ wɔmfa akwadaa no deɛ wɔyɛ me mma no wɔpɛ sɛ wɔsɛe wɔn sɛ wɔne me mma no da saa na ɛnyɛ Mogya sɛ wɔn fra. Sɛ wowɔ wobɛtumi akasa akyerɛ akwadaa atia akwadaa no koraa na me ne wo nni problem seesei adɛn. Ah, na se ase ase mu de akɔ lɔɔsen. Mede akɔ lɔɔsen, wɔn fii mi sɛ meyɛ nipa. Na adɛn na wasan de aba lɔɔsen Frimpong so aka no kama. Wanka, mekɔɔ yɛ a wɔn sɛ. Abɛn wanka. Adeɛ bɛyɛ bu ɛɛ tu ɛɛ tu months ni wɔn sɛ wɔn. Munya kyikyɛ kyinkyin. Munya kyikyɛ kyinkyin. Nea nyina adwuma baako ne ɛyɛ. Ahyɛ lɔɔsen saa te nneɛma gu ano no. Ɛdeɛ bɛn na wanka. Frimpong ma ɔnka asɛm no. Ɛdeɛ na wanka. Wokɔ ɛdeɛ na wanka abɛtena no ma ɛna wanka wanka wo nufu asisi nkasɛɛ so. Mopɛ saa dodo. Asɛm baako mu de bɛkyina aman. Waka yɛabua wasɛm firi akɔ. Sɛ sɛ ɛdeɛ na yɛnyɛ ma wo. Maa mekɔe. Nti ɔmo hyɛɛ me tam sɛ mensan mmra no. Mekɔeɛ no na ɔmo sɛ ɔmo bɛfrɛ me bɛyɛ ɛyi 2 months ni. Nti ɔmo sɛ ma memma hɔ bio na ɔmo bɛfrɛ me ankasa bɛfrɛ me. Ɛɛ na ɔmo bɛfrɛ wo na ɔmo mfrɛ na ɛno kyerɛ sɛ ɔmo anka. Ɛna kora ɛnora ɔmo san da ɛɛ me ba no me sɛnde sika sɛ ɔmo fa me ma no ɛɛ ɛɛ ɔmo mmra na meyɛ de me hu ɔmo akyɛ mehwɛ ɔmo anim me baeɛ ɔmo de ɛyi ɔmo nyinaa na ɔmo nan no nyinaa na ɛbaeɛ akora no gyina hɔ sɛ ketewa no na ne to sosɔ sɛ yaa ne to sosɔ nsuo nko ara wo ba no me ba ketewa no ayo ɔne wɔn da ne to sosɔ nka me kora me me san fa ne me so me me ka mpɛ sɛ me san de kɔ ɔmo hɔ no yɛ de kɔ to ɔmo anim ma ɔmo nso sɛ ma me nsi hɔ nom bio na ɔmo yɛ dɛn ɔmo ne bɔɔ na ayɛ da akasa. Wɔbɛfrɛ me, wɔbɛfrɛ me. Bɛyɛ ɛyi a, Na ɛbɛyɛ ɛsɛ two months wo kun nie. no, Mennim. ɔse da bɛn na ɔse ɔbɛpɛ dan ama wo? Mennim, maa Ɛ, frɛ mennim. no ma yɛ ne nhwɛ adeɛ. Maa mennim o, monka Ne nti nkyerɛ wo me. ba baa bɛ wo ba baa mu waa ɛfa wo ankasa wo ba baa na ɛmfa wo ho deɛ wo kun no ɔɔdi ani. Wɔadi ɛ, Wɔyɛ ofi. Asanteni, ofi Dompo ase. Ei! Akwadaa no gyina hɔ na ne to so so ebi eyi esoso sɛ yi ama ɛno na akwadaa no de ne kɔ fie ɔne ne kɔ fie koraa na mmerɛ koraa hɔ. Ɛso ne nyinaa mu na wowɔ abusuafoɔ wɔ yi. Wɔn wɔ anyinasu. Ɛɛ wokɔ hɔ a yɛtwe asuo sɛ wosesa wo ma no na akɔ okuro mu a ɛdeɛ yɛn na yɛn na ɛbɛsi. Ei ei mu kyerɛ bio mu kyerɛ bio wɔwura no na wadum ne fon no. Kɔmpɛ singing room bi ma no na adɛ ama wafa ɔbaa anaa. Wɔwɔ mpena paa ma wɔwɔ mpena. A ɔde ne ba curtains no mu hɔ. Paatɔ ɔse. Ɛdan curtains no mu hɔ na ɔde ne ba. Wɔba wɔba hɔ. Ɛyɛ maa nso ahunu ama. Wɔba hɔ da baako pɛ na ɔsan kɔɔɛ. Wɔde ɔbaa ne ba curtains hɔ. Ah ɔde ne ba hɔ ma no bɛsii ne nneɛma koraa mpo maa no ɛ maa no san wɔsan kɔ ba wɔmaa hɔ nom bi. Obi mpa guo yɛ obi mono ɛde ɛkyerɛ. Mr. Champon mo deɛ mo mlɛm. Bla yi ne yɛfrɛ no a ɔmfɛ yi. Na yɛ a mode asɛm kɔ baabi a, montwɛn kakra na mopɛ kyinkyiakyinkyin. Ne yɛn nyinaa adwuma korɔ. Ae. Mr. Champon kasa. Yɛsrɛ wo maame mfi fie hɔ. Me yɛ sɛ wobɛtie me abusua no ntra ase. Akwadaa no na aha dan no. Akwadaa no na ɛna wɔre wɔ. Mr. Champon. Wow, abankora ba ya ketekete. So ahu. Madam, maa hɛ. Yɛn na maame. Yɛse wo na yɛ a bɛrima no de akora ketewa no bɛgya wo. Mepatɔ ae. Sɛn na nneɛma no teɛ? Mepatɔ deɛ menim fa ho no, asɛm no di kan siiɛ no, mebisa me bra sɛ ɔyɛ ne dɛn a ɔse ɔhu gɛɛ no, ɔgya akora no wɔ hɔ kɔ. Nti ɔba a ɔkɔ adwuma no ɔde akora no abrɛ me ɛwɔ ta no so. Ɛhɛn, nti saa na menim fa ho nti bɛyɛ yɛ yɛfɛ ne sɛn holidays yi mu yi na ɔmfa akora no ma nti nɛ no ɔho. Na nka mefrɛ akwadaa no abisa, bra no abisa no sɛ akwadaa no wɛn. Ba mefrɛ na mefrɛ wɔ dum bɛsi saa bere yi. Na akwadaa no wɔ mfie sɛn? Oh, 2 years. Hey, ketekete koraa. 2 years na wonam. 2 years ketekete koraa. Sɔle kɔgye wo ba. Why? Akwadaa 2 years. So awo enti ne kwan sɛ ogya akwadaa no wɔnenam saa? Wo ne wo kunu anya asɛm a, akwadaa no wayɛ wo dɛn? Wo na woawo akwadaa no, ɛwɔ sɛ wohwɛ no. Abaayewa 2 years wagya no wabɛtena TV so atwa back bush. Ae, 2 years wagya no hɔ, ɛfɛ. Eduru anadwo a woda he? Kɔfa no na nea ne no kɔdae. Na fie hɔ no, wokɔ a wo kunu no ɔbɛpam wo. Akwadaa no maame aba wale ase. Sister yɛda ase wae. Twa so. Bɛrima no awo nnan. Wagya mfie mmienu ba no. Na wagya mfie mmienu ba no wɔ hɔ nom. Sɛbi sɛbi o. Sister tiri kura nka nkyerɛ sɛbi sɛbi nti wadwene ɛyɛ. Kame am na woyɛ adwuma. Ɛɛ ɔbaa Yesu. Sɔre bɛtena akonnwa so na musu asɛm. Wokɔɔ lɔɔsen no, yɛamfrɛ wo kun no ama no ama ama. Ɔbaa. Wankɔ. Ɔkɔ nti. Ɛna ɔmo hyɛɛ ne time. Ah, na ɔyɛ sɛ me me. Na time no aduru hɔ. Aduru hɔ ma me kɔ, yɛsɛ me yɛhyɛ me time sɛ. Ɔmo hyɛɛ bla ne time sɛ ɔha adan ma. Ah, ne week nti ɔmo ka kyerɛ sɛ ne week no me me mmra metie mu. Tie, ɔmo frɛ wo kun ma ne kɔɔ ɛna ɔmo maa ne time sɛ ɔmpɛ ha ɔmpɛ ha adan ma. Meboa. Na afei deɛ bɛbiem na wade aduru ha. Sɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo hyɛɛ no time no, ɛna ɔmo se ne week me me mmra na mɛtie mu ayɛ. Nti me me kɔɛ na ɛɛ ɛɛ. Na da a ɔmo frɛ no no, wo wankɔ bi? Ada a ɔmo frɛ wo kun no, wo wankɔ bi? Me me kɔɔ bi. Nti muayɛ bɛɛ biem na wokɔ tie? So ɔhyɛɛ time a ɔde bɛha dan no ama wo nti na muayɛ bɛɛ biem na anka wo san kɔ tie? Sɛ ɔmo hyɛɛ time sɛ week, fa no sɛ ne week, nti wɔmfa han dan no ma me. Na me nsa nkwadaa no mfiri dɛm hɔ na deɛ wɔyɛ mma no ɛmmoa. Nti ɔmo ɔmo ɛna ɔmo ɔmo ka kyerɛ me sɛ ne week no me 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 nko ara me mmra na me mɛtie mu ayɛ. Nti me me nko ara me kɔɔɛ no na ɔmo ka kyerɛ me sɛ wo deɛ menkɔ. Ɛna wɔ sɛ menkɔ na ɔmo bɛfrɛ me bɛyɛ 2 months ni. Ɔmo mfrɛ, ɔmo sɛ ma me ma hɔ. Mo na mo mo nya nante anante. Ɔmo sɛ ma me ma hɔ. Wei a ɔde aduru ha yi ɔbɛkɔ baabi foforɔ. Ayɛ yie ayi ayɛ yie ayɛ yie na deɛ ɔmo bɛka na ɔmo aka ma mo. Nyaboterɛ na wɔn ha dan no bi akɔsesa wo ma no a waba no ma no ne wɔn ɔda no ɛno na hia kɔlaa 2 years watumi ahyɛ afuro bɛdɛ mɛntere agya ne dan mu. Hey. Case number one, Madam Jennifer Ann Enin, Volta, wɔn na ɔbɔ ne kuradu Williams Asante, Akwamufie. Court! Order in court. Maa Jennifer te sɛn? Ma ɔno so kakra ma me wada hɔ no. Woba yɛ show yi so a, yɛwɔ Bible, yɛwɔ Quran, kasaprɛko, snap, bodua, cross, pɛ deɛ yi. Pɛ Bible. Pakyɛ ɔkɔ yɛn asɔre. Mekɔ SDA. Nɔnko dɔ. Biako yɛ. SDA na wodeɛ wahyɛ asomdie. Megyae. Ah, wagyae. Aha. Okay. Asɛm bɛn na wode abɛdan yɛn? Ah, m'asɛm a medze nam ewiaber yi. Mampɔkyɛ ɔmo ano do kakra ma. M'asɛm a medze nam ewiaber yi, na anka onnyi dɛ ɔba ha. But nsɛm rotow kɔ no, ɔagye me nsamu. Ntsi mihia kasamamfo. Ɔno ntsi na ewiaber wɔ ha. Yo, asɛm bɛn? Menye banyin no tsenae. Minndzi akɔwisɛm a ɔrokɔ mfe akron nye. 9 years. Nyew. Menye no nnyi ba because mowaree, muhuu no no, na ɔwɔ mba mbenyinmba enum. Ntsi ɔma yɛ metse ase dɛ ibi bɛka ho a ɔbɛhaw no. Mikita me dze, no so kita ne dze, ntsi yɛmbɔ bra. Ntsi megyee to mu na hɛn nyina yɛwɔ hɔ. Na ɔyɛ wo ho adze? Mpɔkyɛw, ɔkɔdaa no ho edzi but ɔannyɛ mo ho adze. Sɛ mpanimfoɔ nyinaa nso pɛ mpena mpena twan ɛyɛ mmaa ɛyɛ nyinaa yɛ mo twetwan saa ɛno nso atemu ada no bɛbie gate ama mo asere yɛnkɔe. Nti yɛnantewee, yɛwɔ hɔ. Nna ɔyɛ lecturer wɔ Sunyani Polytechnic. But fie na ahendzi wɔ fie, ɔwɔ banyin n'afa. Ntsi nsaasesɛm na ndzɛmba nyina ne maame na ɔyɛ ɔbaahemaa. Ntsi ɔdze hyɛɛ ɔno a sɛbe ɔyɛ krakyenyi no, ɔdze hyɛɛ ne nsamu. Ntsi mo so meyɛ caterer, meyɛ edziban, moto paanoo. Nti. Na anto bi amfa ammrɛ he? Oh, beebi a menyi beebi po tse na madze Kafra. ato paano. Nti yɛkɔɔ do na obi ebuei restaurant kakraa bi ama me wɔ Nsawam, Papito. Ntsi na meyɛ natural juices, meyɛ edziban. Ewiaber meyɛ edziban kama workers. Obi bɛ order biribi a nna mayɛ. Ntsi ɔno na nna yɛyɛ. Na muhun no nna onnyi office. Ntsi me restaurant hɔ no nna ɔdze yɛ biribi tse dɛ office. Ntsi ehwehwɛ no a, ame Na mo abɔ hɔ hɔ. na ebɛba ebohu no. Abrabɔ no kɔɔ do ara, ndzɛmba krɔɔ yie. Woara nyim asaase nsɛm, police station bɛba mu, court bɛba mu, nsɛm no dɔɔ so. Manndan m'ekyir amma no. Metaa n'ekyir wɔ ne mbɔhwɛ mu, wɔ noara n'abrabɔ mu. Na ekyir na ne ndzeyɛɛ bi nnkɔ me yie. Nna hɔn a ɔnye hɔn nam no, kor bi ka ho, wɔfa yaw. Na mese, Wɔfa yaw? Wo wɔfa ase a nye no nam yi, ɔse onnyi yer. Ka nokwar kyerɛ me, ɔwɔ yer wɔ beebi a? Ɛka mama wo Saa five tam no wo ne thousand. wo ne no anante aduru sɛn? Na me ne no anante bɛyɛ afe mmienu. But na wonhu ɔbaa biara wɔ ne Dabi, life mu? dabi, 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 Okay. dabi. Nti wɔfa yaw, ɛka mama wo fi ɛɛ 5,000, ɛɛ wɔka no 5 million, nti ka kyerɛ me. Ɛdeɛn na wo ne obi nante 2 years na ɛprompte wo sɛ wobɛbusa sɛ ɔyere adɛn na ne nneyɛɛ bi asesa? Na ne nneyɛɛ asesa. Ahemfo ɛɛ asase adwuma no, ɔyɛ no te dɛ sɛ ɔda faakor a, ɔbɛyɛ na obi a trace no wɔ ebɔku no. Nti ɔno na ɔde yɛ excuse a megye ne dzi yi. Nti a ɔnna Nti ɔnda fie. Okay, bi ɛnnɛ mekɔda ha ɔkyena. Aha, ɔse mekɔda ha, metu kwan mekɔ ha. Nti akyi odu anofa a, ne phone tum call aa ɔmfa. Nti da kor na wabrɛ. Nti ɔdɛɛ no, na muhun phone no do maame sɛɛwa. Na mehu nkɔ me yie. Ɔde yaa. Ɔde maame sɛɛwa. Na ne din no yaa ka ho. Daabi. Ayo. Nti ade no anyɛ me de. Na mebisaa no, wanka. Nti da kor yɛkɔ ɔkɔ yɛkɔ court sɛ yɛkɔ Nkran. Yɛkɔɛ na yɛbaeɛ na anigye wɔ mu kakra nti na mehu sɛ onwa werɛ a ɔbɛyɔ. Na meka kyerɛ no sɛ wanyɛ wanka nokware ankyerɛ me a menyɛ. Wommeyɛ mpanimfoɔ nyinaa bɛwɔ Menyɛ. tricks o. Na ɔkae sɛ ne mma no maame. Na me sɛ ah na wo mma no maame sɛ wo sɛ wɔ Kumase. Na nkwalaa no so wo na wo ne wɔn te. Nti wɔn kɔ school a me hɔ na wɔn bɛgye sika wɔ restaurant hɔ. Ɛhɔ na wɔn ba bɛgyigyi. Nti ɛyɛ dan na wɔn ma ɔsɛ a waba sɛ ɔbɛhwɛ maame no. Nokorɛ ne Nyame anim yɛanyɛ me dɛ but na mede me kɔn akɔhyɛ me awie nti na baabi a megyina no meyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie nti metwaa so. Nti yɛwɔ hɔ ne maame ne me yɛ fine fine koraa ma me ne maame ne dware me ne ne yɛ biribiara. Wo ne w'ase dware. Me ara na meka kyerɛ wo. Mo gyina dwaeɛ. Ah Abena Poku a. Ɛworɔ wo ho. Ah. Ɛne w'ase baa. We me ne ne kyerɛ sɛ maame no dɔ me ara ma menhuu bi da. Nti na sɛbe na maame no yare kakra nti me ne no yɛ biribiara. Nti maame no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔfrɛ me me dɔfo pa na me nso mefrɛ no Abena. Abena adɛn? Ɔse mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo. Na me sɛ Oledi adɛn? bɛto bɔmb. Na mebisa no sɛ adɛn? Ɔse Oledi mpɛ sɛ ɔde bɔne bɛwu. hwɛ wo ho yie na bue w'ani. Na me sɛ ah Abena aba asɛm a. Na ɔse ah me de mentwɛn. Nti dɛm da no na mewɔ ne fie. Nti meba me fie. Mewɔ hɔ anɔpa na baabi a mete wɔ eh, Nsawam eh, Blue Skies opposite. Nti ɛkwan no yɛ double. Nti sɛ ɔreba mo hɔ a kyɛ de osiane wɔ kwan no afa ansa na wɔatwa kwan no mu. But mewɔ dan mu a na mehwɛ na obi se wɔngyina hɔ wɔngyina hɔ sɛbe na wɔanya so nti na ne nsa na nenan. Nti na ɔntum nantew papa masɛm. Nti mehwɛ na cars no nyinaa gyinagyina nti yɛn nyinaa yɛpie abɛhwɛ adze koraa. Mepie na Abena. Ɛyɛ Abena na medzi mirika mekɔhyia no wɔ kaal kwan no mu medze no ba fie. Abena no ɛrekɔ baabi a ɛma wɔmfrɛ me na memba fa wo a ɔsan aha mpɛ dɛ meba wo hɔ na mese yoo na ɔbae. Yɛtsena hɔ yɛyɛ biribiara yɛyɛ edziban ne biribiara yɛdzi. Ntsi anofa no a yɛda no nna maame no reka kyerɛ me dɛ Kofi ɔwɔ yer bio. Mese Abena. Ɔse ɛɛ maa na mereka kyerɛ wo. Ɔno so dze sɛɛwa. Ɔnye no wɔ ba kor. Na afei no ɔmbu hyehyehyehyehyehye ɔka no wɔ Ekuapem Twi mu munntum nnka. Maame no yɛ Ekuapemni ntsi ɔka no wɔ Ekuapem Twi mu. Ntsi hwɛ wo ho yie. Ɛhɔ no nokwar enyimabɔw nyina gowee. Me yamu hyehye me. Adɛn na mayɛ? Ade so a mikyir ara nye banyin a ɔwɔ yer. Kor yi annso hɔ, ebiasa na abɛka ho a. Ntsi merodrɔe kakra efi no hɔ, na ɔnam ma onya fi mo hɔ ntsi, ntsi na erodrɔw a, ɔno beebi a enam biara ɔbɛka dɛ ɔdze CCT camera ato wo do. Mibisaa no. Mibisaa no, ɔka no ɔtoto paapaa so, ɛnnyɛ nokorɛ, ɔne no nni hɔ, ɛba no koraa ɛnnyɛ ne ba. But the way ɔsoundee no, mehun sɛ ɔredi ntorɔ. Nyew. Ntsi da kor anɔpa, maame no bae, yɛaka ewie, metwa do, na menye no nnyɛ tse dɛ first no bio because nna musuro enyimguase. Adɛn na musuro no? Da kor anapa, ame, ɔno, na no wɔfa no a mese wɔfrɛ no wɔfa yɛ ɔno, na me fie no enyim mango dua si hɔ, na wɔba, hɛn nyina yɛtsena ase, maama hɔn breakfast, mayɛ biribiara mewie. Mehwɛe na sister bi gyina hɛn nkyɛn, na the way ɔayeyer no, ehu dɛ ɔdze ebufuw na ɔdze nam. Sister no so ɔyɛ tsia kakra. Na mehwɛ no dinn na mibisa no, aba asɛm a? Na wɔfa yɛn so ma menkasa no ho. Na mese ma menkasa no ho da, mewɔ me fie. Obi aba me fie, wɔnkɔe. M'adwene nyi do dɛ papa eh, Kofi no ne yere no na waba me hɔ no. Okita marriage certificate, court nneɛma na ɔdze bae. Ntsi meka dɛ Kofi wɔnkɔ na menya hɔho menye no bɛkasa. Ham! Na mo kunu adu African eh, eh, African cola. Ɔkɔ dadadada na wɔfa yaw no bɛkasa na esuro wɔ n'ekyir. Ntsi kakra ara na oegyina na ɔrohwɛ n'ekyir. Na mese sister, egua wɔ hɔ, aba asɛm a. Ah, na sister ebɔ mu a, mowɔ kaar kwan ho so. Sister ebɔ mu a, sister ebɔ mu a, sister ebɔ mu a. Agye me kun. Mama, munnhu asɛm a menka. Because papa no obiara nyim no wɔ area hɔ dɛ me kun no no. Me ne no dware, me ne no kyerɛ sɛ beebi a ɔnam biara, beebi a papa yi nam biara, ɔkɔ court a, me ne no nam. Biribiara, ɔkɔ ahemfo meeting a meka ho, ɔkɔyɛ grading wɔ asaase so a, maame bisa me bi. Menhyia obiara da. Menhyia obiara da. Mmɔframma no so wɔyɛ boys nti ɛyɛ mmɔbɔ. Boys wogyaa wɔn a, baabi a wɔwɔ no wɔbɛgye nsam. Nti mede m'enyiwa to sisi bɛkeka n'adwene ara na me nso mede tatahyem keka biara. Kyɛ ade no wayɛ enyimguase awie. Nti ɔno de yɛn nyinaa yɛnyɛ yɛn ho fi. Ɔka a na maka, ɔka a na maka. Not knowing the first wife no nyɛ ɔno nye na ɔba hɔ no. First wife no a ɔnye no awɔ five no, ɔno wɔ hɔ. Ɔmo nnyaee. Ɔmo nnyaee yɛ. Kɔkɔhwedeɛ mmienu o. Ɛna second one no ɔkita one boy no. Ɔno na ɛbɛko no. Ɔno na ɔyɛ gangali a ɔkita certificate no. Nti ɔno na ɔba abɛko no. Mama, ɔno yɛn nyinaa yɛkeka yɛn ho biara na girl no bɔ dua. Ei! Girl no bɔ dua na meka kyerɛ no sɛ me a mete ha yi, Nyankopɔn kata so ne me dasefoɔ sɛ menim sɛ wo, wowɔ hɔ a, ka me Mfantini bɛɛ te sɛ me, nka memfɛr papa yi da. Nti dua no a wabɔ no, ɛyɛ wo ne wo kunu asɛm, ɛmfa me ho. Nti me kunu baeɛ sɛ yɛndane, na mese me mabɛdua, mendane hwee. Nti wo yere ne, wo ne wo yere no mo asɛm monkɔka, mɛmba me fie ha bio. Na yɛkaa saa, na yɛtwaa so. Na mesɛ ɔkɔbɔ amanneɛ no, wɔn ante ase, nti wɔn na ahemfo baako mmienu bi ka ho baeɛ bɛgyinaeɛ na yɛdan dua no. Nti na me ne no nyɛ Tse dɛ first no bio, mosoɛr a, mokɔ m'edwuma, motɔn m'ade, bi wɔ hɔ a bohu sɛ obi aba na na se yɛmbɔtweɔn no wɔ ha, nna orikedzi hen, nna orikedzi hen wɔ Akwam fie. Ntsi na ndzɛmba bi wɔ hɔ a ne yɛ no nna ɔyɛ a na memmpɛ dɛ yɛdze bɛfefar no ma n'ahendzi no nsɛm bɛba ho. Ɔbɛba koraa a ɔmmfia me. Because me ne no tenaeɛ no, manyɛ, ɔnyɛɛ me bɔne. Nyɛ wei na ɛbɛma mayɛ no bɔne. Nti yɛnenam hɔ, ɔbaeɛ, ɔbɛyɛ a wɔma ɛpa kyɛw bi, na ade mɛyɛ no dɛn? Me ne de me ho akɔ wuram awie, ade no akye me. Nti meyɛ me ho hwee ɛnyɛ yie. Na megye toom. Yɛwɔ hɔ ara na ne maame bɛyareeɛ. W'ase no. M'ase no bɛyareeɛ na me ne papa yi som sɛ yɛnkyi. Me sika a ɛwɔ me ho nyinara ma ɔno nso wɔ. Yɛde ne nyinaa kyiiɛ. Na na ɛyɛ biribi wom wɔ ahendesɛm wɔ ne yareɛ no mu nti, me me bɛnya attack ɛwɔ ho because sɛdeɛ maame no ne me te no, ɔntia ma obiara nyɛ no hwee ka me. Sɛbe na ɛsiesie ne biribiara ɛyɛ me nti adeɛ no bɛnyaa me. Mame meyɛ black te sɛ adeɛ wei. Me se agu m'anum nyinaa yɛ yellow. Ei. Mekɔdaa hospital more than 2 weeks, me kun ansi hɔ one day. Maa home so. Grow fine. Tena ase ma yɛ. Baabi a aduru no, home. Why? Aduru wo tiri a. Aha. Ɔno ne maame yale na ɔhwɛ no no. Yee, Awurade hu yɛ mmɔbɔ. Nice woman. Innocent woman. Face, wo n'anim asa akɔlaa. Ho ɔfɛ paa. Ae. Hey, ɛnɛ deɛ ɛnyɛ agorɔ, grow fine. Pa, to aso ma me, me maame. Nti maame no yaree na yɛ started dɛ. Nti wo sɛ attack ni bi bɛka wo. Attack ni bi bɛka me, mekɔda hospital. Papa yɛ nsi hɔ da. Mankoten na meda mo hospital, mohwɛ mo a nti oduru baabi na me sika asa. Na maame no a na first menye no yɛ adwuma no, wɔfrɛ no Mama Fosti, ɔkɔ Pentecost. Ɔno na ekyi mafrɛ no. Sɛ Mama Fosti, asɛm a wato me nyo, meda hospital. But ade no 2 weeks papa na mehwɛ wo. Wensi hɔ da. Wensi hɔ da. Nti mefrɛ Mama Fosti na ɔdɛ ɔma me sika ma medze tua me bill. Nti maame no yɛ ready dɛ ɔbɛma me sika no, na menyi phone ɔyɛ mobile eyi na menyi bi wɔ do. Nti mefrɛ nara ɔyɛ mu kun no, mefrɛ no na ɔno koraa ka gye sika no na ɔdze bɛɛ na ɔdze bɛbɛɛli mu. Ɔreba no ɔnye Nana Bukata na ɔnye no baa hospital. Nana Bukata. Nyo. Ne din no no. Ne din no no. Ɔyɛ ne guy name. Aha. Na ɔnye no bɛɛ wɔbɛyi mu na yɛkɔɔ fie. Nti yɛkɔɔ fie, meduru ya mebisa na maa wɔ he, Abena wɔ he, ɔsɛ awo de yɛnkɔ. Mesi daabi. Na ade no nyɛ me fine. Nti muduru ya na mebisa na Abena wɔ he, wankasa na ɔsɛ wɔrekɔ aba. Nti ne taxi driver na menyim no, mewɔ ne nama. Ɔno ana yɛrekɔ rounds nyinaa, sometimes ɔnkita car no. Ɔno na ɔdze yɛn kɔ na mefrɛ no. Na mebisa no dɛ Abena wɔ he, na ɔsɛ ɔwɔ Koforidua. Wayi na efi maame no so na ɔyɛ Pentecost nti na baabi a ɔda no na ɔmpɛ. Nti ɔsɛ wɔnyi no mfi hɔ nti wɔyi no na wɔdze no kɔɔ Koforidua hospital. Na boy meka kyerɛ boy no, boy no sɛ ma mombɔ ne dzin na mesɛ mombɔ wo dzin fa mo kɔ mama hɔ. Nti wɔyi me manda maada Mpakyɛ nhye. wo maame awu ɔn. Me maame efi, me papa efi. Nti menye no kɔɔ Koforidua hospital. Na yɛduru hɔ no ma osi maame no da hɔ no nti mefrɛ Abena na ɔto no bɔ otwa n'enyiwa na ɔserew ɔsɛ me dɔfo pa. Mese mama, mama adɛn? Asa na aba ha bio a na ɔsi nyo na ɔsɔ me nsam. Ɔdze ne nsa na ɔbɛn me no ɔde to me nsam na ɔsɛ memfa me tiri mbra na ɔdze me tiri bɛn. Wo ne m'ahoɔden to ma m na motoe na mede ma no. Nti moto mu na ɔhwɛ m'enyim din na maame no serewee. Na ɔsɛ ma nurse no sɛ yɛakeka kakra o yɛ time kɔ. Yɛpue ya na nurse no frɛ no dɛ maame no efi. Abena efi. Nti na ɔkyerɛ dɛ ma osi ndzɛmba reyɛ no yɛka dɛ yɛgya no wɔ Koforidua wɔ ɔba ha. Nti na ɔde yɛyɛ arrangement adandaa. Na mede no kɔ akɔ. Yɛde no bra aha, yɛde no ba Nsawam private mortuary no wɔ hɔ. Ma maame nka ngu m'asew n'enyim ase. Menka ngu Kofi Akwa n'enyim ase. Na ma ndzɛmba ayɛ no nti, ɔdɛ ma ɔtse biara no, ɔdɛ meka. Yɛduru mortuary hɔ na onnyi sika. Ame na mutuae ma wɔdze mama wɔde no too mortuary. Yɛkɔhwɛ no ɛkor, yɛkɔhwɛ no ebien, yɛkɔhwɛ no ebiasa. Na ekyi wɔayɛ tse dɛ woesiesie no de no ato beebi a ɔdɛ wɔde to. Nti arrangement no a ogu do ɔreyɛ. Ne maame da hospital, ɔsɛ the way wɔpɛ dɛ osi osie maame no. Nti maame no da hospital, means akɔ esima bɛyɛ 4 years anaa three. Ɔhyɛ fridge mu. Maa na mɛka kyerɛ. Maa na mɛka kyerɛ. Ɔda fridge mu almost 4 years. Ansa na wɔresie maame no mante. Ɔma nka nkyerɛ wo. Kofi anka nkyerɛ m. Mante. Ma, yɛbrɛ no nti yɛpɛ sɛ yɛtwa so kakra. Ɛdɛn na asi? Nea Wei asi ne nyinaa sɛ, akyiri no. meboaa papa wei. Biribiara mu, meboaa no. Mandan m'akyi amma no. Ne mma school fees, ɔkɔnyaa accident, ne car koraa ɔsɛeɛ, me na meyɛɛ no yie. Meyɛɛ biribiara ma no, na na mefa kente tɔn, mefa bedsheet tɔn, mefa allergy oven metɔn, kyerɛ sɛ biribiara a yɛtɔn a ɛyɛ abo metɔn. Sɛ kente no ba na wɔanya asɛm a, nsɛm bi wɔ hɔ a ɛyɛ a na ne ka no yɛ me den because mpanimfoɔ a wɔyɛ involve no nti, nti yɛ a na ne ka yɛ me den. Nti sɛ baabi wɔ hɔ a mɛtwitwa so, membɔ din, but mɛka. Sɛ asɛm ba na yɛrekɔka asɛm anaa yɛrekɛyɛ ma ɔsɛ yɛyɛ a, Jenny, my lady no a na ɔde frɛ me no nti na me tiri ayɛ gyimifoɔ kondoo na mede di n'akyi. Kente sɛ 10 na yɛde bɛba anaa 12 na yɛde bɛba a, na wagye matɔ na ɔsupply ma wɔn a ɔsɛ ɔde ma wɔn. Sɛ police station na yɛde bɛkɔ a, sɛ bed sheet a, ɔsɛ matɔ na wakyɛ. Ɔmfa sika nso ma wo. Ɔsɛ mede bɛma wo. Sɛ wei na yɛde bɛma no a, ɔmode bɛba a, perfumes a, ɔsɛ matɔ na wakyɛ. Mekae sɛ ɔkɔtɔɔ obi blender koraa, nipa koro no bɛdan me ka, me na metuaeɛ. Mama, meyɛ ne nyinaa kyerɛkyerɛ sɛ mede boa no, that time me me deɛ no ɔmo edu baabi a ɛkyɛ sɛ. Mmerɛ a wohuu sɛ papa no wɔ yere a ne yere de certificate no baeɛ no, adɛn na woantwa so? Ah, me mennim. That time no na saa wei mu nyinaa akɔ akɔ ara du baabi a na ɛkyɛ sɛ I don't know. Asɛ wa get ho involved. Mayɛ involved, me ho akɔ mu dodo. Too much, ti wo firi mu a. Hwee ma. Na nea ekum a nnɛ wama mayɛ me nenam menni baabi da mede te ha. Abena ma me asase. Ne maame no. 5 acres. Na ɔno so ɔsɛ mayɛ adeɛ maboa no na ɔma me 10 plots. Ɔde maa me no, ɔnni fie. Na meka kyerɛ no sɛ, wo se mmaa nyinaa nya wo yere no, nkwadaa no nti. Saa deɛ ma yɛntɔ fie na yɛnkagye nkwadaa no nyinaa mbra mbɛgu faako ama wo expenses gyina faako. Na me nyinaa kyɛ sɛ efie ɔnni fie saa fie no na mpɛ sɛ metɔ no nti na wɔn nyinaa deɛ mbɛgu mu. Wɔayɛ boys nti boys no wogyaa wɔn a ɛbɛyɛ biribi wɔ hɔ. Nti na mehu boys no sɛnea wɔn te a na me yam hyehye me sɛ wɔbɛgyaa wɔn ama wɔn ayɛ basaasaa. Nti yɛnkɔtɔ fie no na yɛmfa wɔn nyinaa mbɛgu fie no mu. Na ɛne yɛte baabi, ɛhɔ no yɛfrɛ no China House. Papa no ɔwɔ Sapɛman, wɔfa no China Man. Ɛdu Sapɛman junction, abɔfra wɔawo no foforɔ koraa sɛ ɛkɔ China Man hɔ a, ɔde wo bɛkɔ akɔma papa no. Ne fie na nna yɛte. Nti meka kyerɛ China Man, Kofi na ne maame ama me asase. Na meka sɛ mekɔfa obi ma no abɛyɛ a, ɔbɛyɛ na Kofi yɛ mbu kata. Nti wo, yɛ ma me. Na ɔse daabi, kye sɛ me kunu no ankasa abɛka sɛ ɔmfa asase no ɔmfa mma me, ɔnyɛ mma me ansa wayɛ, ɔyɛ ho papers ama me. Na mefrɛɛ no, me ne no kɔɔ China man hɔ na ɔka kyerɛɛ China man sɛ ɔnyɛ mma me. China man yɛɛ ho papers, ɔyɛɛ ho biribiara de maa me na mede paper no kyerɛɛ no. Mekraa me sister fi Takoradi baeɛ bɛsaenee paper. Me ba boy ne n'ani afi kakra, ɔno nso bɛsaeneeɛ, ɔde maa me. Mama, yɛkɔgyee fie no so wɔ asase no, yɛyɛɛ no ho biribiara, ɔne papa yi, papa no menim no, wɔfrɛ no ɛɛ ɛɛ Ofiankɔ, ɔwɔ Suhum ahemfo no bi, na ɔno nso fie no yɛ ɔno ne de, na yɛyɛɛ biribiara wieeɛ. Da koro mewɔ fie, makɔ asɔre aba, yɛ apolisifo kaa mmiɛnsa, full armed, Wɔbɔ me gate no bambambambambamban, aba asɛm na waba, ɔsɛ tu fi dan, na me sɛ ah mentu fi dan no mu sɛn, ɛde asɛm na esi, na mefrɛ Nana Fiankɔ, wamfa, mefrɛ no frɛ no wamfra, mefrɛ me kun frɛ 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 frɛ, ebesi ndɛ, Kofi Akɔ amfa kɔɔ no, ahemfo a menim wɔn, mekɔ ɔkyehe wɔ, ɔkyehe ne he frɛ no, Wamfa. Mekɔɔ Nana. Seesei papa no, deɛn na ɛwɔ ne hɔ a ɔregye? Seesei a biribiara a wafa biara a ɔyɛ ne deɛ a wafa biara, ɔmfa. Me nneɛma a watɔ, nneɛma a wagye, ɔmfa ne sika mma me. Mama seesei a menyɛ baabi te, menni baabi da, menenam saa. Watɔn ne nyinaa. Asase na ne maame de maa no. Watɔn ne nyinaa, mama watɔn ne nyinaa ooo. Watɔn ne nyinaa, menya wa nti ɔma me kwata kwata. Kwata mede bɛsi nɛte dan. Mama wama me oo, wama me. Makyɛn na akyɛn na mafrɛ no ahemfo. Ɔfa na waka hwee akyerɛ wo. Mama sisi a me nenam oo, meduru ana mɛkɔ pie fɔta. Mɛkɔ pie fɔta oo. Mama akwadaa afei na ɔbobɔ wɔn bra. Tumi fa me di ankaka wɔn ho. Mama mayɛ mmɔbɔ oo, menyi baabi ti oo, sika a yɛde tɔ aduane koraa mesrɛ, mesrɛ gye na mehwɛ obi, sika a mede baa ha mehwɛ aberewa bi de atua me ka na mede fa kaa me sɛ ndɛ de mennɛ oo na mabrɛ nkurɔfo srɛ. Mama monka bi ma me why, me deɛ mempɛ hwee ɔmfa, ɔfa me ka ɔde me no. Ɛka no yɛ sɛn? 5,000. 50 million. 50 million. Ɔmfa m'adeɛ ma me. Yeah, ɔno. Na menyɛ ne dɛn? Maame. Mama 5,000. Mama nyama a ɔgyegye no kente. 5,000 bɛn na ɔkɛn. 50 million. Ɛɛ ɔkɛ dɛn 500 million. Aha nti na ɛmɛ nwanwa no. 500 million. 50,000. 50,000 sorry. Ɔnfa ma mi na mi nkɔ ma yɛ mɔbɔ beebi a nyi wɔ mi da. Na mo ayibra mpa mo fɛ no mo anya no. IBJ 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 wɛn na wanya Kevin asɛm. Ah! IBJ ne wɛn? IBJ ma frɛ no wanyɛ Kevin asɛm. Asɛm a kakraka nte sɛ Kevin na ɛkɔfrɛ papa no. Me sɛ champa ɔde abira mu abira. Srɛ wa ayi ma me fa envelope yi ma maame. Ma bɛtena ase adaworoma. Yɛfrɛ no a ɔmfa. Enti egu so a yɛbɛtrae. Ɛmi sɛ me ɔfa kee adu ba ɔmaame envelope bi. Ɔfa kee adu baeɛ. Ɔmaa me envelope bi nti mede rema wo. Ma fa yɛ kaa sika na wode fa kɔ. Na yɛbɛkɔ so afrɛ no sɛ yɛnya no a deɛ ɛbɛsi biara yɛbɛfrɛ wo. Yɛmma no nso hɔ ara wai mepakyɛw abɛmpa gyema no na yɛnya no kwan na ɛyɛ lost in trans. Nti ma mpakyɛw Nyame yɛ adom a wokɔdu a deɛ meyɛ nte yɛn nso yɛgu so ara ɛfrɛ. Me ara mebɛgye number no na masɛnde no message bi a ɔte me me nne no a. ɔbɛ ɔbɛ respond. Ɔkye kora ɔde me kɔ kyerɛ ɔkye he nti ɔkye he yi na ebi. Yo ne ɔde wo kyerɛ ɔde wo kyerɛ mpanyinfoɔ mm nti na kyerɛ sɛ deɛ ebesi bia wobɛte yɛn nka why awurade nka ho yo doctor tena ase ma yɛn. Rampa case number one Carol Osei-Usu Abuakwa Koforidua ɔyɛ complainant respondent Elder Antwi Abuakwa Koforidua Court. Order in court. Auntie Caro, na ho te sɛ yɛba pa. Yo, yɛ ano abie wa no why? Pacho na akɔ yɛn asɔre. Me pacho Me dwen ɔmo ɔpa. Yo ɛyɛ ablaze. For God. Ɛmmɔ. Fa nsa nifa to. Ɛnka sɛ me dwen ɔmo ɔpa. Wo sɛ me kɔ asɔre wɔ ɔmo ɔpa. Sɛ ɛyɛ ɛyɛ w'asɔre. Why? Fa nsa to so. Reverend Obi nso ɔyɛ ɔsɔfoɔ papa. Yɛn nyinaa yɛ papa no no. Bɔ wo din ɛyɛ me. Ɛyɛ me Kel Osei-Wusu. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order! Karo, asɛm bɛn na ade abɛdan wo maame? Me pon akyɛw, mete Abuakwa Kofoɔdua, na bɔga bi ne prɔt yɛ one and half prɔt na wasi wɔn nwoma asi so na wɔsɛ mentena so nhwɛ ma no. Na mekɔtena hɔ foforɔ no, meredwale a, man bi so asi ne fie wɔ baabi a mete no akyi. Medi dwa, nti mesɔre ahomakye na ɛkɔtɔn nnoɔma. Nti meda hɔ a, mɛte sɛ yɛato mmoba agu me kyɛnsee so sɛ kraw. Mese adeɛ akye merekɔdwale. Adwaeɛ wɔ so no. Na deɛ ɔto ɛboɔ no wɔde bɛnyane wo sɛ adeɛ akye. Mepakyɛ wɔto mo ba. Wɔsa mo ba gu nkyɛnsee no so. Mese adeɛ akye. Na adɛn nti na wote sɛ ɛboɔ agu so a wo no wonya adwene sɛ adeɛ akye? Ɛno na wode ayɛ wɔ watch? Mepakyɛ ɛ wɔyɛ saa no a na m'ani ate. Ah nti na wofii sɛ adeɛ akye? Na masɔre sɛ merekɔdware. Nti adwaeɛ hɔ no a na mabobɔ no so no, ɛhɔ no yɛ new site. Nti na. Woabobɔ ntaaboo deɛ no bi? Mepakyɛ ae. Nti mɔɔlo bi si hɔ na mafa ntaaboo ato ase medware bɔɔle baa no ase. Nti metwa m'ani no, papa nso wabɔ tɔlɛt no ataa ne fie no. Wɔfɛ wɔhwɛ no o. Nkyɛn hɔ. Wɔkɔhwɛ firi ayi o, firi show. Nti metwa m'ani no, Na papa yi gyina hɔ rehwɛ ne toilet no ho hwɛ na waka kɔ. Ɛda ntwi no. Mepatwɔ wɔnyɛ asɔre. Ɔse. Mepatwɔ wɔnte asɔre. Na ɛda na ɛda no so nɛ. Mepatwɔ mebusaa ne nɔmba no wɔn mu de me nɔmba maa me no. Baako ɛde ɛda ntwi ne na ma na baako so de ɔtwerɛ nɔmba foforɔ maa me. Ah okay. Wɔnyɛ adwuma wɔnyɛ asɔre wɔne ne yere ne ne ma. Na ɔno agyaa ne yere ato dɛm ɔba abɛhwɛ ɔbaa foforɔ sɛbi agyapadeɛ. Wɔhu me a na waka kɔ ah. Papa yi na adɛ wayɛ aa afei deɛ mese daabi mɛdwale adwaeɛ enti me starte sɛ medwale adwaeɛ no wobɛte so ɔde adeɛ hwe wɔ kwɛ kwɛ ne m'ani ate tam so a na wɔhwɛ me ho no yɛ a wɔyɛ dede ma me sɔre no mekɔtɔɔ watch tam na na wɔhwɛ me ho no deɛ na menni watch nti na mhm. mesɔre ntɛm Enti wɔyɛ kwɛ, wɔtumi de adeɛ hwe wɔ kwɛ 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 kwɛ. Mehwɛ tam na bɛyɛ tuu bi te dɛ adeɛ nkye me nwale. Mhm. Na matwe ara ma ɛfɛmfoɔ no ateam na masɔre mekɔdware. Ah, mewura adwaeɛ no ho sɛ wabɛhyɛ ne ne toilet nso wabɔ agya soro kakra na wabɛhyɛ toilet no so. Ei! Na papa ada yi fɛ de firi hɔ kɔ no. Wo ne wo yere da dɛm. Ae. Sister, anyɛ w'adwene na wode yi ma no ɛyɛ imagination. Mepa atwa dɛ mabɔ ne dede nyinaa. Ah, okay. Enti efiri hɔ kɔ, mebu me nsa week, week, week. Nti papa no a ɛnam ne so maa mekɔ tenaa ɛhɔ no, na mede too n'anim sɛ daa. Eyi ɛte nsɛm o. Papa yi a ɔwɔ akyire wɔ medwale a. Firi show no dɔɔso. Na ɔhwɛ me ho. Mabɔ ne dede a wɔnyan. Ɛna ɔse mɛkɔ no, papa nso ɔkɔɔ no a ɔse wɔnyɛɛ hwee. Ɛna mese daa, me woyɛ bɛrima mentumi nka problem a me nan mu yɛ dɛ ɛnkyerɛ wo. Mebu me nsa week week. Nti daa ɛnɛ deɛ merekɔhwɛ mu. Na ɔse kɔbra. Nti me kɔɔeɛ na nipa no se wɔde wo yɛ aduro na wɔyɛ stamming. Wɔyɛ deɛ yi? Stamming, menim ka yie. Scamming. Na obi a wokɔ mɔpa no na wotumi san kɔfa kyiri. Ee agya mu gu yɛn anim ase. Krisi ɛkɛntire foɔ mmaa. Reverend obi mpaebɔ dendene ntelɛ nyinaa mu ntelɛ mu nyinaa ntumi ankɔ pɔpa ankɔbɔ mpae ate asi akyire kɔ bi sɛm. Ah, mpaatwɔ mekɔ mpaebɔ. Ayo kasɛ. Ayo. Ti mekɔhwɛ mu na nipa no se wɔde wo yɛ ana adeɛ. Ɔyɛ stamming. Ɔde wo yɛ ne stamming. Nti ɔhwɛ me ho no a wɔde me yɛ n'adeɛ na mogya no ɛba week no so no ɛba bi a na ne sika no yɛ dɛ ɛɛba. Ɛna agya mebaa na ntam hɔ deɛ mamfa anspɛ firi sɛ mabɔ ne dedaa wɔnyae. Ɛna ahwɛ papa no ɔwɔ sika. Wɔsi efi kakraka de wɔasi wɔne wɔnyɛ adwuma ne yere so nyɛ adwuma ne mma kɔ sukuu akɛseɛ. Ɛna wɔn mmienu wɔ fie hɔ. Ɛna wɔn te fie hɔ. Wɔn nyɛ hwee. Mpatsɔ daabi wɔn firi sɛ wɔn bɛ tena ntam wɔn fɔn firi sɛ wɔn bɛ tena mekɔ a na wɔte hɔ wɔn nso wɔn hu adwuma papa ne yɛ wɔne ne yere nso mekɔ a mehu bi ne yere nyɛ adwuma ɔno nso nyɛ adwuma ɛna wɔn te fie hɔ nti mekɔ hwɛ mu baayɛ nam te ntam yɛ afoe yi mesui sɛ medwane a papa no bɛhwɛ me ho nyina wɔde me yɛ sikaduro. Na obi a me me kunu awu agya me ma sɛ amanfoɔ sɛ ɔte ase ɛde rehwɛ me ma. Wo ma no yɛ sɛn? Mepaatwɔ mmienu. Ɛna ɔde me meyɛ n'aduro na mesu papa mbɔɔ ne dua so. Asɔre no wayi wo ho afiri. Next time wokɔ baabi a mmɔ sɛe asɔre no megu ɔpafoɔ no mu ase. Enti wamfii me, medii n'atam so wamfii me. Ɛna mese daabi. Papa yi no wɔyɛ yi deɛ me nsa nwa still yɛ afe de na awia akora me sɛ nsoa no wabɛhyɛ no tɔ na me te daabi ɛna mɛdwale worɔba mu ɛwɔ dɛm ɛwɔ balanda mu balanda no kora yɛn too me de curtains ɛna atwa yɛn ha nti me ne me ba na panyini ne ne me nkyɛn me panyin na wia ss nti oni me nkyɛn te ketewa na na ɛwɔ me nkyɛn nti me ne ketewa deɛ anɔpɔ awio ntam wɔfɔ de obiara no mu na ɛkɔ so Anɔpa awio, me ne me ba no deɛ, yɛdware rɔba mu wɔ balanda no mu kɔ, ɛnyɛ balanda papa bi, curtains a mede atwa hɔ. Fei na sɛ me ba panyin baeɛ a, n'ani so ayɛ kra, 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 papa me rɔbɛs. Ɔyɛ bɛrima. Bɛrima, wɔwie SS, wɔn mu wie last 2 years. Ɔtoto red no bi aba. Fei deɛ mese daabi, na akora yi yɛ deɛ a mɛfɛ akyi. Mekɔyɛ sɛ papa no so awɛke atia ɔba no, wobɔɔ ne dede no. Ɛna me se daabi. Ɛneɛ mo tu ntɛm hɔ yi. Me paatwɔ me nni sika a mede bɛ ha da na bɔga bi so na de wɔte me ntena hɔ. Ɛma no. Ɛma no. Me na me nam sɛ dɔ plapla. Ɛna me konya a me hwɛ hɔ no. Ɛna afɛ akyiri nso ɛsɛ wo ba no nso ɔde no ayɛ dɛn. Wawɛ sɛ me bɔɔ ne dede no wawɛ ke atia me ba no. Na ma mpaatwɔ me bɔɔ ne dede no so wie yɛ no me buu me nsa borɔ bɔsome koraa. Ne ntwa. Ne ntwa. Akyire na me tirim, me ti anya me tirim ho atutu sɛ edu anadwo a mena. Ɛmoa ne nena me tirim na me tirim yɛ me hene ma adwu mu adwu mu adwu me tirim ho nyinaa tutu na me ti. Sɛ aba o, edwe ba aba. Eti bi edwe na aba tirim o, dwe ba aba. Nyɛ dwa, edwe. Ma ma hyɛ da to nko a de twe tire, daabi. Ma hyɛ da twe ato nko a de twe tire. Enti metumi de fam yaa sɛ bi a ɛyɛ dwi a nka ɔmu bɛwu. Hwan? Ada no koraa mede nku no bɛyɛ me ti ama ahuru mu no, mɛsɛ adwi me ti anyina, me tiri ho atutu. Wobɛtumi atu ame ahwɛ? Mepa atwan. Ɛni, ɛnam sɛ nti mentumi mmɔ me ti. Ɛduru anadwo amena metwi me tiri mu saa. Ɛna me nsa no so bɛ wiki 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 wiki. Aw! Sɛ sɛ ɔho, Karo, Wei yɛ allegation kɛse a wode to papa no so o. Wonhyɛ da nni physical evidence. Ɛna yɛ kɔɔto koraa ɛnni honhom mu asɛm. Enti asɛm no ka no bɛyɛ den. Ka yei na wowɔ physical evidence bi sɛ wɔrehwɛ wo, watumi a video no, watwa no. Ɛno deɛ ɛbɛtumi aka bi. Na wei deɛ akɔyɛ sɛ honhom mu ntɔkwa. Nti ka deɛ ɛbɛka ne sɛ yɛbɛ yɛwɔ yɛ diifoɔ a waben. Odiyifoɔ paa bɛba abɛhwɛ wo na sɛ wayɛ biribi saa atia wo ampa a, wabɔ no back to sender de n'adeɛ ama no. Sɛ wobɛte m'aseɛ saa a, anaa ka wo so wopɛ no sɛn? Maa mepaakyɛw o. Mo ano so. Maa mpaakyɛw. Wadi kan de aduro no ayɛ dɛn? N'aduro aka me. Enti sɛ yɛamma Hwan de n'aduro aka wo? papa no. Papa bɛn? Na medwale a ɔbɛhwɛ me ho no. Ɔyɛ dɛn na ɔde aduro bɛkaa wo? Mepaakyɛw, me mekɔhwɛ mu, yɛse wɔyɛ ayi ɛyɛ a mentumi nka Sakawa. stamina Wɔyɛ scanning, ahaa. Na wɔde aduro no ayɛ dɛn aka me ama me nsa bu week no week no so no ɛntwae meda wɔ bu me da bu me nsa week Woyɛ dɛn hu sɛ ɔde aduro aka wo? Ɛyɛ honhom mu asɛm. Wɔde bɛka wo spiritual, eh, physical. Mepatwo mebɛdwale a na ɔbɛhwɛ me ho. Ɛnɛ nyɛ nyina ɔdɛ hwɛ wo. Mepatwo mebɔɔ ne dede no deɛ. Wagyae. Wɔnyaa saa toilet no so deɛ. Wɔbɛhyɛ so. Me kukuru nsuo ano a wɔbɛhyɛ toilet no so. Ɛno no ɛna yɛpɛ sɛ nka wo tetɛ na wo woma yɛhunu sɛ wɔbɛhwɛ wo ampa na yɛtwa no picture because asɛm yi a woka yi maame wonni ho evidence bi a ɛyɛ physical sei sei nie asɛm no a yɛdi no nso yɛnyɛ yɛadwen ɛnyɛ emotions yɛde adanseɛ a ɛwɔ ho ɛna yɛde reka nti ka yɛ honhom mu deɛ no nko adeɛ a yɛsɛ kuro bi wa kuro bi nso toa so deɛ bɛma paa paa bɛba ha ɔkyena na nka wabɛhyia no ne yɛnhwɛ mu paa nso nhwɛ mu sɛ deɛ ɔreka no ɛyɛ nokorɛ a yɛbɛyɛ a ɛɛ wɔbaayɛ a ɔne sɔfo adeɛ yi papa yi paa bɛhwɛ mu a yɛde adeɛ ka akora na ayɛ fɛfɛfɛfɛfɛ papa ne bosom na ɛnya nso Aso. Ɛbɛso this month. Aha. Wayɛ kama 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 akwadaa yi abɛsu ɛɛdɛ nyame ase. Ti sɛ ɔbɛte aseɛ deɛ a because saa akɔ aduru yɛ awobɔ mi mi tumi kɔfrɛ papa no. Mi ni evidence bi a. Eti ɛyɛ honhom mu asɛm. Eti sɛ wo paa yɛ ma paa mɛhwɛ wo. Anaa still a no sɛ papa no de n'aduru aka wo nti wo ne ne ba akɔko. Hmm. Ma papa no kɔ a mede ne kɔɔ nhyira so. Wɔn frɛ no wankɔ. Asɛm no adansedie bi ani ho. Wofrɛ no sɛ sɛn? Hmm. Wɔbɛhwɛ wo no, wowɔ ho evidence. Mepatwɔ ntam hɔ de mabɔ dede ama obi. Wabɔ dede but wowɔ ho adansedie a ɛkyerɛ sɛ wɔhwɛ wo. Mepatwɔ mentwaa no ntoo biribiara. Ɛneɛ sɛ wopɛ sɛ wotwe saa amanson no deɛ a, ma wo ba no ntete na wɔntwa. na fa bra. Ɛnde ɔde ba a, yɛbɛtumi afrɛ no de no agyina baabi a ɛsɛ yɛde no gyina, honam fam. Wo nso sɛ woafa akyire, yɛ sɛ adeɛ no yɛ honhom fam. Deɛ ɔbɛboa wo honhom mu so a, ase yɛkaa no no, wopɛ sɛ ɔbɛte aseɛ. Ma mate wo ase. Mpaatwa mate wo ase. Nti ɔkyena ba abɛhyia paa. Mepaatwa. Mimi nti, mema no nye wo hwee o. Yɛyɛ difoɔ mpo nkyagye. Why? Te sɛ ɛno na ebi a wosuro a, baabi a akɔ ne nam yɛ agyegye wo sika no. Paa wobɛhwɛ ama me ho dɔ nti ɔnyɛ wo hwee why na yɛnhwɛ sɛ paa nso hwɛ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ paa ne bɛhwɛ sɛ deɛ wowo keka no ɛyɛ no koraa sɛ papa ne nim ho bi a paa bɛka momfrɛ paa ma me momfrɛ paa ma me Mr. Champɔ te ho tɛw Case number 2 wɔsɛe Kofi Stephen boa ho bɔɔfo aduru Wɔgyina adaka mu. Wɔn na wɔabɔ no koradu. Wɔsɔfo adu bo ahen. Ne deɛ ɔsɔfo ne ɛda ɛna wɔn ba kɔɔto. Order in court. Yee! Hwan ne Osei Kofi no? Pakyɛw me a. Yee Osei Kofi Awurade nye wate. Awurade hu mmɔbɔ. Papa, awia yi. Ame pakyɛw awia deɛ mu yɛ hanom a ɛnyɛ bɔne ɛyɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Mm. Me classmate ni me ne no adi agorɔ from KG to JHS. Mm, baabi ogyina nyɛ koraa. Sɛ yɛma mpaebɔ mu yɛ den. Na yɛwɔ Inayeti Bofood na ɔno otu yi owie school no otu firi hɔ nom nti nansa yi ara na wɔde yareɛ ɛbaa kurom hɔ nom nti na ne kasa no mu no yɛkɔbisaa no deɛ nti a ɔyare no ɔkyerɛɛ sɛ ɛɛ ne sɔfo no ka kyerɛ sɔfo Aduban ɛka kyerɛ ne sɛ wakɔdi ayi ase aduane mm. ana ama jɔlɔfo ayi ase jɔlɔfo jɔlɔfo musie musie ah, jɔlɔfo kɔdi ayi ase ayi ase dɔkono ah, ha na ama wayare mm. nti no yare na ɔyare no ɛyɛ like dɔkono kɔdi na ayi ase no ana ama ɔyɛ de wayare nti ɛtena hɔ nom saa nti ɔno ara na ɛtena hɔ na ɔkaa sɛ daabi mɛkɔ m'akyi na mede m'akɔkɔ kyerɛ m'abusuafoɔ sɛ sei ne sei ne sei na ɛto me nti wɔn de ne baayɛ no ɛyɛ sɛ wɔhwɛ mu no yɛn ho sɛ ɛyɛ duabɔ Nti na mayɛ kɔɔ kɔmfoɔ bi hɔ wɔ Atrama ɛkɔ kɔkɔ danee. Na ɔse hwan na ɛdeɛ wakɔyɛ obi dɛn ne abɔ no dua. Mepakyɛw ɛno deɛ wadaworo ma ɔno ara wɔ ha nti ne ɛhɔnom no ɔno ara nka bɛka ɛkwan a mepakyɛw yɛkɔ danee dua no na yɛkɔ danee yɛ no dua no anane na yɛ dua maako maako tere bɛyɛ deɛ nim sɛ baako pɛ mepakyɛw ae Ɔno no abɔ bi ɛna nipa korɔ nso bɔɔ bi. Nti dua no antumi anane. Nti the more no a wɔde kɔmfoɔ no aduro na ɔde ama no resla no, the more no ara na wɔrefɔn. Ɛna maa yɛkɔɔ Antoa. Antoa hɔ nom yɛkɔɔ Antoa nom se ɛyɛ dua maako maako tere. Antoa wɔ mu, anyamaa no wɔ mu mmienu. Ɛna nsuo baako nso so ɛwɔ mu bi. Dua no deɛ wonkɔ ne yɛnka sɛ ɛnyɛ dua da. Ɛdɛn a akɔmfoɔ bi abɛnya no chop money. Hey! Nti no wadaroma ɔkwan a dua no faa so baa yi nyinaa deɛ ɔwɔ ha yi deɛ ɔno ankasa bɛka. Kasɛ Stephen. Mepatwo o, me ne ɔbaa bi tena yɛfrɛ no Fusua. Ɔbaa Fusua. Ah, Mprantwe mu. Ah, ne yɛte. Me ne ne wu mmienu. Mm. Na third born no. Mo wu mmienu anaa tere? Yɛwu mmienu no na akwaraa no wɔnya bɛyɛ 7 months. Na ɔna ntɛm tumi de akwadaa no kyini ara pɛ no, menhunu. Me ne maame tumi si ayi wake pi. Ɛwɔ akwadaa no ho. Aa ne yɛ pɛ no yɛhu no. Akwadaa no wanya sɛn a mopɛ no? Yɛpɛ akwadaa no de ɔmaame ama no. Afosua no kyerɛ agya ne ba no to ɔno ɔna. Na yɛpɛ no ɛde akwadaa no ama no. Toobo na asɛ wo a woyale no so asɛ ɔkoko nso tua so. Toobo maako ma mmra fam. Nti ɛyɛɛ saa no, saa tam so na ɛɛ me ne no akasakasa wɔ yɛn ntam. Nti ɔno no nkɔda no. Ɛna ɛɛ ɔhyɛɛ aduane ase, ɛmo ne bayerɛ. Apɛsi. Ae. Nti na adwumayɛfoɔ bi bɛtɔ bi. Bɛnya bɔ ɛwɔ mu. Ahaa nti me ne no wɔ hɔ a, ebi wɔ hɔ a 11 na wɔn frɛfrɛ wɔn frɛ no wɔntumi nfa. Nti wɔn wɔ mu ara na ɔkra me sɛ ɔrekɔ ne sista bi awo na ɔrekɔto ne bɛdi. Nti mewɔ hɔnom ara na ɔfrɛɛ me na yɛ so yɛnwene kente na menwene no wɔ Ataama baabi a ɛkɔ dane dua no. Nti mewɔ hɔ ara na ɔfrɛɛ me sɛ ɔnyem. Ɔsan nyem. Ah, ɛna me sɛ ah, mente aseɛ. Nti ɔne ɔnhyia me na me sɛndee no sika na ɔhyia me. Ma ɔbaeɛ a dafunu apue koraa. Ei. Ɛna mbusa sɛ Fosua a, na nyinsɛn wei deɛ ɛbɛtoo mu sɛ. Asɛ pie ntɛm dodo. Ɛɛ na funu apue. Ɛna ɔsi ɛɛ ewia ewia no wɔanhunu. Ewia no wɔanhunu. Ti nyinsɛn no akasakasa ne ntɔkwa baa mu saa sɛ me mese me nye nyinsɛn no. Nti me ne asɛ deɛ ɛnyɛ wo abi sei. Aha me tutum sɛ ɛnyɛ mea because me ne wawu awu mmienu ade ti na ka mmiɛnsa aba a me sɛ ɛnyɛ mea. Nti me ne no wɔ mu wɔ mu wɔ mu saa yɛaka yɛaka yɛaka. Nti ɛbere mi fi ɛɛ na mekɔ bɔɔ bɔɔ me baeɛ. Baeɛ na kɔm de me na me ni sika biara wɔ ho. Baeɛ na 5 cedi bi da hɔ. Ɛna mefaae ɛna mede kɔtɔ aduane. Sɛɛ na ɛyɛ ne sika. Me nso me ne ne nkasa. Mebaeɛ a ɔmo nso wabɔ dua. N'adwene yɛ sɛ sika no deɛ ɛyɛ me ara na mafa. Ɛna ɔtumi san bɔɔ wo dua? Ɔbɔɔ dua. Nti mebaeɛ na me maame se. Ɔbaa wo ne no awo, bɛrima a wo ne no awɔ mma mmienu. Mese girls no aba no a mo deɛ mo maa mu wɔ ano sɛ yɛtu mo fa. Ɛnyɛ ɔdɔ bi na ɔmo ne mo de tie o. A yɛtu mo, ɔbaa ma wo ne no awo mmienu, wo ne no te dɛm, mo sɛ ɛdɛn a sika no ɔno wafa, but ɔbɔɔ dua kum no. Ɔbɔɔ dua no. Ɛfa ne ho. Owie ɔba abɛsa laa so ɔbɛgye akunafoɔ ɛmo. Ɔbɔɔ dua no, mebaa na maame so wabɔ dua. Fusua abɔ dua. Ɛna ɔmo kaeɛ, ɛna ɔdaneeɛ. Nti ɛwɔ mu ara ɛna me nsa ne no nyaa ntɔkwa. Ntɔkwa ntɔkwa ntɔkwa. Nyinsɛn no ho. Ma me ma me kuro wɔ mu biara mɛka na manya ahotɔ. Ɛna me nso so me meyɛ obi a mesom Nyame yie nokorɛ deɛ. Na akɔ nyɛ asɔre. Saa tam no Christ Tabernacle. Christ Tabernacle asɔre na na mekɔ. Nti na mempɛ sɛ mede kosua bɛbɔ no dua. Ɛna me nso mefaa Bible ɛne nsuo. Na yɛtumi de Bible ne nsuo bɔ dua saa? Ah, sɛ me meka ɔka kyerɛ me ayi meka ayi meka yɛn sɛ sɛ wo wantumi a fae sidi wantumi anwene na sɛ wobɛku me deɛ a ɛne ɔwo nso so wo ne akora no wokɔ wo a ko ne akora no mu. Mo mmienu nyinaa monyɛ papa. Mo ne ɔbaa no mmienu nyinaa monyɛ papa. Ɔbaa a ɔnyem no ɔno nso kɔwo a ɔne wo ba no nwu. Ah. Yoo, ɛna wobɔ otiri nko no kasa yi. Hmm. Nti ɛyɛɛyɛ no yɛkɔɔ baabi na wɔn si ɔbaa no dua na ɔbɔɔyɛ no anane yie. Ah, five cities no ho no. Ah. Ɔdane no no anane. Ah, anane yie ɔwɔ wanyɛ mu. Mm. Nti ɛno no anya me. Mm-hmm. Ɛna Akwadaa no, ɛyɛ me ba. Meyɛ mfomsoɔ. Abufuo na mede baeɛ. Nti ɛno nso so ka ho. Nti yɛkɔeɛ na yɛkɔkɔdaneeɛ. Wɔn kyerɛɛ sika ɛna yɛkɔdaneeɛ. Nti me deɛ menim sɛ ɔma ɔma Biribiara atwa. Afei me deɛ aduro adwale adwale a, me so te ara na ɛte. Ɛna wɔn kaa sɛ yɛnkɔ Antoa. Nti yɛkɔ Antoa no na wɔn si dua no anane. Ɛna wɔn buu ka maa yɛn. Sisi baabi a me kra gyina no ɛnyɛ. Anyɛ kra deɛ baabi ogyina nyɛ. Eti wɔn wɔn buu ka no na yɛ sɛ akosi 60 million. 60 million. Ɛnɛ ne kyinɛ ɛyi baabi a me kra gyina nyɛ 60 million ɛnɛ ne anim anim yɛ ama a wokɔfɛ bu wɔ ɛhe. Wɔn sɛ mo nfa mmra ntoa hɔ. Antoa no se antoa ɛka ɔbu maa yɛ nyinaa yɛ 60 million. Ɛka no nyinaa yɛ 60 million. Nti yɛnya 60 million na mesɛ ma mesrɛ mo mayɛ mfonsoɔ. Na yɛn yɛmfa 60 million kɔda ne dua. Yɛsrɛ mo a. Ei. Srɛ mo ɛ mo ɛ mo atiefoɔ mo mmoa yɛ. Bàtò deɛ wadaworo ma anyɛ sɛ bi a yɛde ma mo sɛ bi a mo mo nfa mo sika ma yɛ. Na hwan? Ɛnyɛ saa dabi. Sɛ me me kasa a na wɔn de sika no bɛba. Ɔha wadaworo ma. Ah, me me deɛ me nani sɛ me sɛ me me pɛ sika de akɔhwɛ akɔlaa bi ɔyale ɛda hospital wɔwu yɛkɔyɛ surgery bi aberante a wo ne wo yere te fie 5 cedis ho wo yere abɔ dua wo nso abɔ bi sɛ akɔlaa ɛda ne yam kura nwu me mɛtra nkɔ srɛ 60 million kɔda ne dua dabi meyɛ sɔfo maame. Maame serɛ wo. Ei bla. Wadaworo ma. Na ade wabusua panyin awu. Steve o. Ayie koraa bɛyi fie. Ah, wɔn yɛ a ayie no ba so wɔn bɛnya sika. Maame serɛ wo adaworo ma. Ah. Mmɔbɔ wae. Yo, ɛne ɛwɔ aka kasa mema wakwanya na wode ato dwa sɛ wosrɛ ewiase nyinaa deɛ ato ni yɛsɛ ɔbɛgye wo system rate so obi wɔ mmoa bi pi na obɛtumi de aboa na sɛ me mebɛgye ama me ho sɛ mesrɛ sika sɛ mfa mmerɛ wo na fa kɔda no dua deɛ ɛno deɛ mesrɛ wo ɛti mema wakwanya tv so woapɛ mu ka why why aha bi a na aka obi akoma na waboa ti kasa Steven na ɔbaa no ɔwɔ yi bra ɔbaa no wɔ yi mebakyɛ ɔwɔ ne sister hɔ nom wawo mebakyɛ wawo ɔwɔ deɛ yi ɔwɔ baa ɔwɔ yi wanya sɛ yi ɔsɛ wanya 2 years aba ɛna sɛ nyɛ n'asɛm ɔfɛ na te sɛ ɔne ne da so te hɔ mebakyɛ ɔmo agyae ɔde ɔbaa ɔbaa no deɛ biribiara nso nyɛɛ no mebakyɛ ɔdaabi na Steven wo maame ni hɔ ɔmaame yare stroke ayɛ ɔmaame dada ɛna ne papa yɛ ɔno baabi ɔpapa nso wɔ sisi a na ne nuanom wɔ yi. Onuanom no, ɛyɛ sɛ yɛasosɔsosɔ ano a yɛagyegyegye bi Ɛyɛ a de wɔn nyi nyi aboa. de wɔn pɛ sika. Nti no. Ɛmpɛ bi si wɔn sɛbi sɛbi wɔn sɛsi a so wɔn bɛyɛ bana ɛde abɛgyina lɔɔre kwan so agyinagyina kaa ɛde agyegye sika de Ma abɛgya nipa so. yɛafrɛ mo a. Ante ne sɛ kurom hɔfoɔ bɔ yese no, ade meka obi agyegye sika. Edi kan de kɔ baabi ɛkɔ dan first one 3000. Ana hɔ no ɛkɔ dan yɛ sɛ anyɛ yie no. Sɛ deɛ sɛ bi a yɛagyegye sika de akɔ dan ne deɛ. Ɛgyegye na abusua no de bi sɔɔ so. Ana ɛde kɔ dan yɛ tie ne sɛ bi a awie. Ana ɔno so a sɛ anane. Mama wakwanya Steven. Wafa wasɛm to wiase anim. Sika ne ba a menyɛ bi da. Mekura nyɛ me nɔmba so na ɔmo de bɛba. Ɔmo bɛfrɛ no wabɛgye. Eti ka na ɛtɔ nipa koma so a na ɔmo ayɛ wadɔyɛ wae. Ame mo akwanya kasa. Baakyɛw atiefoɔ, wei deɛ mesrɛ mo a, ɛyɛ mo ara mo nua Osei Kofi, deɛ ato me nie, duabɔ, yɛabɔ me dua, yɛse mehia 60 million, mesrɛ mo atiefoɔ mommoa me, na baabi a me kra gyina no nyɛ, monhu mmɔbɔ, monhu mmɔbɔ atiefoɔ, monhu mmɔbɔ na monnye me. Monhu mmɔbɔ atiefoɔ. Wakora fa wo number sɛ bɛyɛ a wabobɔ wo number why sɛ bi obi obi na ɔde bɛboa wa fa wo number to dwa. Mepakyɛw 0553 85 85 0553 85 50 ɛna 60. Yo. Mesrɛ Edin tiefo. bɛn na ɛwɔ so? Abena Serwaa. Ɔgyere ne din na ɛsan wɔ phone no so. Ah, me sister. Na wo sister a ɔno bɛgye sika no ɔno. Ɔwɔ ha nom. Wo sister yɛ ɔte sɛ ɔbaa kamakama. Nti ɔntumi nkɔpɛ besia nkɔda ne dua. Serɛ wo ma. Wo sister yɛ ɔte ɔbaa kama sei na wowuo no ɔntumi nkɔpɛ sika nkɔda no mo dua ma mo. Me deɛ saa adwuma no deɛ wei deɛ mempepa w'anim fɛreɛ why Stephen sɛ mebɛtena abɛsrɛ sika sɛ yɛde kɔdane dua deɛ a dua no sɛ ahyɛ mo sɛ monya abɔ ɛna mo sɛ monyae mo ne wo dua abɔ no bɛwu ɛhɛn ɛti wode wo namba no atom ɛka nipa koma a ɔmbɛba abɛboa wo na nyame ayɛ w'adom momfrɛ ne sister no ma me madam wo nuani na sister 6000 deɛ ɔbaa animonyamfoɔ monkɔpɛ besia na momfa no nkɔ nkɔdane dua ne Maa mepakyɛw. Yɛ sɔfo no dii kan ka yɛn nti yɛbobɔɔ bosea yɛɛ biara. Nti seesei no koraa no ɛka koraa da hɔ nom. Ayoo. Ba sɛbi sɛbi ma no sisi mona so o. Wowu a sɛ moma no nka fridge mu. Wobɛpɛ besia de ayɛ yie anaa meboa? Wo nua wowu a wobɛka fridge mu. Mobɛyɛ jɔlɔfo nwusie nwusie. Jɔlɔfo ayi ase nyinaa kyekyakye pala ɛne wɔfadampam. Meboa? Eti sɛ mebɛtena TV so abɛsrɛ sika sɛ yɛkɔdane dua deɛ, me deɛ ɛno deɛ menyɛɛ bi koraa da. Eti mese ɔno ara nka na tiefoɔ no hu ne mmɔbɔ a na ɔma abɛboa no. Nti wo nso abɛka ho yi, mema wo akwanya, mo mplidi, why? Na sɛ bia Nyame bɛyɛ mo adom. Yoo, mepa mo kyɛw. Ewiase ma mesrɛ mo a, me nua no wafom. Mesrɛ mo a, abusua yɛayɛ biaa. Seesei yɛapem nti yɛsrɛ mo a atiefoɔ mommoa yɛn. Yɛsrɛ mo anidie mu. Wɔn ma kɔnfoɔ no ma yɛ yɛkɔɔ Anyamaa hɔ nom nsuo no so no wɔn kaa sɛ Wednesday ɛna yɛ mmra ɛnra by nyɛ sika no ɛnyɛ ready nti Ɛbrɛ a ɛno deɛ sɛ wontumi ɛmɛhyɛ mmara sɛ ɛno nti ɛsɛ obi nkɔfa sika mmra wɔ sɛ yɛka sɛ ɛbɛyɛ atiefoɔ no bɛhu yɛ mɔbɔ. Ana apɛ sɛ ɔkyerɛ time yɛde hyɛɛ mu bɛhu yɛ mɔbɔ. Stephen wo na wo yale kasa na ntɔ nipa koma so. Paatwɔ atiefoɔ mo hu yɛn mmɔbɔ. Yɛn hu mmɔbɔ yɛn no wo na wo yale osifoɔ. Mo hu mmɔbɔ na mo ntie me na mo mmoa me. Nɔmba no yɛ 0553 85 50 60 mesi so biom 0553 85 85 50 60 Atiefo mo hu mmɔbɔ mo hu mmɔbɔ na mo mmoa me. Edin a ɛwɔ so no sɛ ɛdɛn? Abena Serwaa. Yoo yɛda ase. Yɛatiefoɔ ne ahwɛfoɔ no a ɛwɔ aburokyire no nso wɔn no saa time yi no wɔn wowɔ adwuma mu nti ɛfiri anwummere kɔ no na yɛ a wɔn hwɛ nti sɛ wɔn hwɛ na biribiara ni nso a producer mo nye ne number ɔkyena yɛbɛfrɛ mo na mo aba why awurade nhyira mo ɔbaa yɛ a mo ntete mo ntere ho ne yɛn nsɔre nkɔ. Ɛda mo ase nyame nhyira mo. Bra na ɛte sɛn? Yoo. Awia yi, ma yɛmmisa wo din na yɛmmisa bi. Me din ne Dɛw Adaworoma, mede bɛsie kakra bi. Mepakyɛ wo baa w'anim so a anka ɛbɛboa yɛn. Me din ne Dɛw Adaworoma, mede bɛsie kakra na Yoo. akyire no mobia wɔ akyire ayɛ bi. Ok, yɛntie wei. Adaworoma, Edi kan mɛkyea Sompa atiefoɔ. Yoo. Na nsɛm bi ha me. Ok. Ɛfa m'awaresɛm ho. Na the way a nneɛma si rekɔ no, mente nneɛma ase. Na mese mede reba abɛdan mo. Wo nti na yɛasi nkonnwa yi, meɛntie wei. Na dan a mede rebɛdan mo deɛ, ahyɛaseɛ sei deɛ ɛyɛ nkra. Ɛna mo adaworoma, mepɛ sɛ me ne mo tena ase na yɛto ɔbaa no. Ɛne sɛ mehu. Na sɛ yɛntie asɛm, yɛyɛ dɛn kɔto nkra? Mehu ɔbaa, ɔbaa bi a yɛfrɛ no Abigail. Abigail Appiah. Yoo. Ɔfiri Kintampo, ɔyɛ Bununi. Nti mehuu no no, na meyɛɛ sɛ mepɛ no. Me ankasa mu no, na mayɛ m'adwene sɛ mepɛ sɛ meware dada. Nti mehuu no ne no didii nkɔmmɔ ara, yɛdidii awareɛ no ho nkɔmmɔ ara. Yɛ ama wo ne so ma yɛn, wayɛ. Ɛna ɛsiiɛ. Nti mɛfa no sɛ ɛtekii bɛyɛ 3 months koraa na yɛfa yɛ phone so. Ahaa. Nti mmerɛ a ɛmu hɔ no na mepɛɛ kwan bi na mekɔ kwan bi so na mekɔɔ ɛhɔ no. Nti mekɔduruiɛ ne no didi nkɔmmɔ na ɛsɛ mekɔduru anadwo anwummerɛ. Nti na ɛsɛ ne time aso a ɔbɛkɔ adwuma nti agya wɔn ɔde me kyea ɔmaame ne Wo sɛ ɔpapa. ɔbaa no yɛ adwuma bɛn? Ɔbaa no yɛ nɛɛseni. Yo. Nti ɔde me kyea ɔmaame ne ɔpapa ɛma me ne wɔn didi amaneɛ ɛna agya wɔn pɛɛ baabi maa me daeɛ. Nti ɔbaa no deɛ ɔkɔɔ night. Nti anɔpa a ɔbaeɛ no, na ɛsɛ me adeɛ kye adeɛ kye a me mɛba. Nti anɔpa no mu a ɔbaeɛ no ara na me ne no kɔɔ papa hɔ. Na ɛsɛ mekɔ srɛɛ no sɛ mepɛ sɛ meware ne ba no, na mepɛ sɛ metie fie nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ. Nti na wokɔbɔɔ kɔkɔɔkɔ anaa wokɔtie Mammɔ kɛkɛ? kɔkɔɔkɔ, meretie na maba m'akyi. Na woabɛboa wo ho Na apem mabɛboa me ho. akɔ w'anim. Saa. Nti na ɛsɛ first time a mede akɔ hɔ ɛno no. Nti Nyame anim papa no gyee me fɛw so ɛne me didii ɛne me kaa ho nsɛm biara sɛ oh ɛɛ ɔno mmom deɛ ɔno no yɛ Asanteni, ɔfiri Nsuta bepɔ so. Nti sɛ ɔno koraa no obi firi kwan no so ba abɛware ne ba a ɛyɛ ne dɛ because ɔbaa no maame yɛ Ɛbononi ɛna ɛɛ ɔno no papa no so yɛ Asanteni nti na sɛ papa no the way a ɔsi ne me di nkɔmmɔ na m'ani agye. Ɔka kyerɛ me sɛ nea me mɛyɛ a ɛbɛboa ɛbɛboa biara Wɔbɛtwa bɛ wantwa nsi wo so. boa ama me saa ne teɛ. Ɛneɛ saa mmerɛ deɛ papa no ɛkasa maa m'ani gyee me agya. Mede saa da no a mede bɛɛ mede baa m'akyi. Nti me ne no toɔtoɔ adwene boaboa yɛn ho ara mfa no sɛ ɛtekii bɛɛ mfa no sɛ bɛyɛ 6 months asɛ 7 months na mekɔgyina so me ne m'abusuafoɔ mbobɔ wɔn amaneɛ. Nti ɔbaa no adwuma no nti ɔno na ɛhyɛɛ date a yɛde kɔyɛɛ biribiara ɛfiri hɔ. Oh, fine. Yɛdii 3 days na yɛyɛeɛ a yɛbaeɛ. Yɛbaeɛ akyi no, Nyame anim nokorɛ ni, na esu bi rekɔ so a na to be frank no m'ani nnye ho. Nti wohu ɔbaa no na 6 months mu ana ɛfa no sɛ Na kasa no ayɛ ne ayɛ biribiara ayɛ yɛ. sɛ ayɛ sɛ ɔkɔ adwuma a. Meba. Wo ne ɔbaa no hyɛ aseɛ di nkɔmmɔ no, ɛne ne ho adeyɔ no mu nyinaa yɛ yɛmfa no sɛ roughly six Bɛyɛ months. 6 months. Okay. Nti time a mekɔ kaa ne ho asɛm wie na ɔstarte baa mu no, na ɔno no ɔkɔ ɔkɔ night na onya off a 3 days off a sɛ nnɛ na obenya off a adeɛ kye a na ɔba. Nti ɔba a da ɛtɔ so 3 days na ɔkɔ. Nti na menhunu ɛyi biara. Nti Anɛɛsefoɔ etie yɛn mmoa yɛn. So na menhunu ɛyi Nti biara. ɔ meba na kyerɛ sɛ wohyia na a mokɔyɛ biribiara wie a mokɔtenaeɛ no mmerɛ Ya a ya mo meware no deɛ wammɛtena me hɔ. Wammɛtena wo hɔ. Aha. Nti na Na ɔte still he? no a ɔwɔ hɔnom na onya off a ana ɔba. Bi a one month na wabɛtwa mfa sɛ wo check dif eh, mmerɛ a wobɛdi no mewɔ yɛ 2 days. Na yɛn yɛn mu bi koraa a ɛyɛ mmaa koraa no, wonware yɛn mfe yɛnsi yɛn ankɔtena baabi o. Enti. Yɛn mu bi a ɛyɛ mmaa, me a meyɛ ɔbaa no, ah, yɛayɛ sɛ plasta no, yɛtare hɔ. Enti ɛno saa nhyehyɛeɛ no yɛ nhyehyɛeɛ a me ankasa no mede bɛgu krataa so. Nti wo bɛrima koraa wobɛkan na plasta no wobɛgye ato mu a, Ne wasan ne yɛaware ne yɛdi plesta agorɔ. Na sɛ wei te ha wei te ha. Na biribi resi a mɛyɛ dɛ ahunu o. Yoo, toa so ɛ. Nti akyire no a ɔnyaa, ɛmi sɛ ɔnyaa, ɔnya leave kakra ɔbaeɛ. Na sɛ nneɛma bi a ɛrekɔ so no, ɛhɔ deɛ mɛsrɛ na mede asie kakra. Papa, papa. Because meka sɛ mebie Ma me mma menka, ani so ma a, menka ɛsei na ayɛ nokorɛ, sɛ. meba, meba, ma menka nokorɛ bi nkyerɛ wo. Yɛte ha, nnipa ho adwuma na yɛyɛ. Yɛ, yɛ hosti wo. Wo wodi kan de wo mmara bae sɛ wompɛ sɛ yɛbɛbue w'anim. Saa na ɛteɛ. Sɛ nkɔmmɔ no rekɔ ne bɔne so na mpo yɛne nnipa no redi nkɔmmɔ a, ɛno kyerɛ sɛ yɛn nso yɛnni kwan sɛ yɛ disclose nnipa no ho biribiara. Enti sɛnea wo wofira nneɛma ntoma yi, asɛm no wogye di sɛ yɛbɛtumi aka adi akyire amena ayɛ yie? Oh, nea ɛwom ne sɛ, nea ɛwom ne sɛ, ɛɛ, me mmom deɛ, me wɔfa, ɛne ke, nsɛm a ɛrekɔ so no, me wɔf, me maame adi kan akɔ hɔnom. Ama biribiara ayɛ Ɛne dinn. no akɔkasa. Ama Yɛnim sɛ biribiara ayɛ biribiara dinn. ayɛ dinn, ɛna yɛaba. Ɛna anyɛ Bɛyɛ four dinn. months ni. Me ba, Still. mfa me ntu mmirika. Ɛna anyɛ dinn, Saa meboa. na ɛteɛ. Enti anyɛ dinn a, deɛn na ɛwɔ sɛ yɛyɛ? Ɛwɔ sɛ yɛbuebue nneɛma ani so na ɛda hɔ. Na yɛretu bɔfoɔ akɔ, anaa yɛretena ase asɔlve case no a, yɛn nso yɛahunu baabi a ɛbɛ, na asɛm woka sini na wogya sini a, sɛ yɛn nso so yɛde bem na yɛakɔ akɔdi fɔ, anaa nipa no nso di bem a, yɛn nso yɛakɔ akɔtwa wrong meat. Agya, mesrɛ wo. Mesrɛ wo, sɛnea asɛm no si teɛ, ka no saa, na yɛn nso so yɛreto nkra a, yɛn nso yɛato no saa ama obiara ate ne ho ase. Deɛ mereka yi, mu da hɔ? Meda ase. Enti mesrɛ wo, yɛnni nkɔmmɔ na nkɔmmɔ no nyɛ professionally, w'adaworoma. Why? Enti asɛm a mereka yi, na ɛyɛ sɛ ɔbaeɛ no, ɛɛ, akɔyɛ biribi sɛ, sɛ biribi wɔ hɔ na ɛrekɔ so na maybe a m'ani nnye ho na mede no tena ase na me ne no reka ho asɛm a, kwan a mmuaeɛ a wɔde bɛma me no, na sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛtumi aka no asɛm Wo yere Abigail adi mfeɛ sɛn? Ɔwɔ 36 years. Ɔwɔ mma? Ɔwɔ ba baako. Na kyerɛ sɛ mmuaeɛ a wɔde bɛma me no, na sɛ mehwɛ sɛnea ɛsi toatoa so no a, na yɛ sɛ ɔyɛ obi a ɔde mfomsoɔ ayɛ nka n'asɛm. Enti ɔyɛɛ mfomsoɔ bi maa ɔno ara na ayɛ sɛ Me so no, nneɛma bi ha me nti, na menka n'asɛm. Mfomsoɔ bɛn na ɔyɛeɛ? So nneɛma bi ha me nti, na menka n'asɛm. Ɛne sɛn? Ɛɛ, ɔbaa bi a bosome na woba wo kunu nkyɛn. Bosome a woba wo kunu nkyɛn no, menim sɛ wa, do wakɔ night. Night no a wakɔ no a wanya off aba no, ebia wo koraa no wobɛda ntɛm. Madam mepaakyɛw o, ɔbɛtena ɔbɛtena phone ne TV ho ama no abɔ bɛyɛ sɛ one. Ɛna awarefoɔ ɛ ɛ amanehunu Na baako na mada wɔabɔ so. dadaada. Ɛna awarefoɔ a amanehunu awarefoɔ eti yɛ saa berɛ yi. Na Dodoɔ no ara mada amanehunu na wɔabɔ so no o. dadadadadada. Me so sɛdeɛ m'adwu adwuma a meyɛ yɛ me ara m'adwuma nti mepɔn five. Fine. Five no a mepɔn no, meyɛ obi a me menyɛ yɔnkosɛm, mempɛ yɔnkosɛm. Nti meba fie a, ebi a eh, me nso me aduane ka m'ano a, anwummerɛ a m'ani ku, mɛda yi sɛ nti medwale yɛ biribiara, by six ne madwale ayɛ me biribiara awie adidi. Mewura dan mu a ɛno ara. Nti bosome biara wo yere ɔba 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 wo hɔ nsra mmerɛ Me dodoɔ check sɛn? a two days once, two Obi days. a wate sika ayɛ ɔbaa ho a ah na papa na sɛ deɛ wo ne me nkɔmmɔ a ne me di yi, Enti. menka nsi ne twe na mmom abrabɔ na yɛn nyinaa yɛyɛ dɛ yɛbɔ sɛbi yɛnte abrokyire yɛn nyinaa wɔ Ghana ha yi ara adwuma a na nka wo so wo so wo so nya aboterɛ na ɔpere transfer me sɛ champon sɛ yɛtumi yɛ ne saa pere transfer na ɛne wo kunu nkɔtena nkɔbɔ bra na ɔbaa wote ha bosome mu nyinaa wo kunu bɛhu a two days na ɛyɛ awareɛ. Enti. Ei, mmarima yi bi so refa nsɛm mu o. Nokwasɛm ni, me koraa deɛ, na ɛhɔ koraa deɛ ɛnhyɛ da nha me saa because me ankasa no, m'adwuma asɛm no, menhyɛ da nni time wɔ fie saa. Enti na me no koraa no, me nsa ɛno deɛ ɛnha me. By nneɛma, ɔba me nkyɛn a, nneɛma a ɛkɔ soɔ no. Mmerɛ koraa ɔbɛnya ama wo no, agye phone ne TV. Enti me so no, already me no, ayɛ sɛ sɛ ɔkɔ a, me nko ara na meteɛ. Me ara na meyɛ me Nti biribiara, ɔba koraa menoa asɛ m'aduane, mesi me saa. nneɛma, nti ɛyɛ saa. Nti me no so, me so me, ɛnam m'adwuma ase nti, mesɔre ntɛm bi a four. Me, me, mɛpepa me dan mu, tiles so ayɛ Bra waba nyinaa, biribiara. waa na apaa Nti by biribiara. bɛyɛ 5:30 no, na me, madware na mekɔ adwuma. So ɔne me kyerɛ no kɔpem sɛ mewɔ adwuma mu a mɛpɔn a mɛba fie. Nti me koraa no woba me nkyɛn a saa nneɛma no nyinaa menhaw wɔ ho. Ɛyɛ m'ade dada. A woyɛ. So a meyɛ. Nti mehwɛ nea ɛkɔ soɔ no a wadi kan ɛɛ mekɔka n'asɛm a nea ɔyɛ kyerɛ me no na ɛsɛ abere biara no ɛho ayi yawdie wɔ me mu. Nti na ɛsɛ ayɛ sɛ mentumi nka n'asɛm bio. Agyae n'asɛm koraa ka. Fine magyae n'asɛm ka nti nea ɔyɛ biara no magyae ne paa ma nti nea wei kɔ soɔ no it takii 4 months na me ne no nnaada. Awaafo. Because ɔbɛba abɛda no na me menim time korɔkorɔ ɔbɛba bɛdware Ɔbɛdaeɛ. ɔba abɛda. Meba, ma me ma me mmisa wo questions wei. Ansa na wobɛwaa ɔbaa no, wonyaa nhunumu bi sɛ ɔdɔ wo paa? Ɛno deɛ, nhunumu no deɛ, ahyɛaseɛ deɛ, na mehu biribiara kama. Sɛ ɔdɔ wo. Sɛ ɔdɔ me. A Ɛna. ɔtumi ne wo di nkɔmmɔ ka kyerɛ wo sɛ, medɔ wo. Oh, ɔka bi kyerɛ Me me. dɔ wiase, manhu wo koraa metena Ɔka ntena. bi kyerɛ me. Ama me ankasa mu so no, medɔ no nti na me mekɔ me Kɔwaree mekɔwaree no. no. Na Ɛnyɛ afei sɛ deɛ ɛbaa mennɔ no. sɛn na awareɛ no akyi? So nti ɛbaa ne sei no, meha me paa, meda koraa menna because medwene dwene medwendwene nneɛma ho a, Mmɔden. mente aseɛ. So sɛdeɛ mua sɛ biribi koraa si na mekɔka na sɛ abufuo ba koraa a, me ara me sɛ atwa me ho Gye pa wo me pa kyɛw. kyɛw. Saa nkorɔfoɔ wɔn asetena ya. N'asɛm dendendendendendendenden. Enti saa weinom kɔ so no, na wo no, da ko mewɔ nom, mɛfa no sɛ ɔbaeɛ no bɛyɛ 4 months no akyi no, mewɔ nom na me maame baeɛ. Wɔn nso te Kumase Ashtown. Nti ɔbaeɛ. Ashtown maame. Ae. Yo. Nti ɔbaeɛ no, ɛna ɔse ɔbaa me nkyɛn. Ɛna me ne no kɔɔ dɛm, na ɔbɛɛ wɔ hɔ. Sɛ na ɔtim sɛ wo na wafrɛ no, na wafrɛ no ayɛ complain ama no. Ɔno na di kan asama a ɔmaame anim. Ɔno wadi kan ayɛ me complain ama no. Enti me maame baeɛ a ɔne me tena ase no pagyaa saa asɛm baeɛ sɛ ɔbaa yi si sei ne sei ne sei Sei ne bɛyɛ sei ne bosome sei. bosome nnan ni. Wo ne ne Wo ne nna ne da. nhyia nna da. Okay. Nti wɔn na meka kyerɛ no sɛ ante asɛm wei koraa meyɛ me fɛre o asɛm wei ada watɔ saa mmerɛ yi no me yere sei ne sei ne sei na ɔteɛ ɔbɛda a bi wɔ koraa menhu time a ɔde bɛda. Me me da gya no bi a bɛyɛ sɛ makyɛ koraa bɛyɛ 8:30 to 9 na mada because my six mu hɔ na medware nti ɔno ɔta ɔte hɔ sisi abusa ntam paa a ɔde da me ankasa menim ebi a mɛ mɛ mɛte m'anim Na wo a na wode ebi a na ɔda w'adeɛ no hɔ woantumi ne no ankasa wɔ saa nsɛm wei nyinaa ho? na meyɛ dɛ ka n'asɛm ɛnam kyɛ Ɛno sɛ nso esu yɛ a wadi mistake kan o. adan n'ani adan suban adi Wo ne no akyerɛ me kasaa no wɔ ho pɛn? mentumi nka mɛntumi ne no ankasa wɔ Dabi, ho da. me wura tie me. Wo ne obi na ayɛ adwene korɔ sɛ yɛbɛbɔ bra no bi. Ɛna morekɔ no a woahu sɛ nneɛma nhyɛ da nkɔ yie. Adeɛ a ɛwɔ sɛ wodi kan yɛ ne sɛ, ɛwɔ sɛ wo ne no tena ase. Me dɔfo pa, sei ne sei ne sei a ɛrekɔ so no, m'ani nnye ho. Wante aseɛ a, afei deɛ na nkurɔfoɔ reyɛ dɛn? Ɛ, Melissa Champo, adeɛ baako a masua awareɛ ho anaasɛ asetena ho no, sɛ nsɛm no bi rekɔ so na wo ne wo hokani no antena ase ansɔɔte ne adeɛ na third person fiti prɛko pɛ bɛm a, yɛbɛka asɛe no o. Yɛbɛdum aseɛ gya koraa. Enti asɛm a mereka yi, na mekyerɛ mu kyerɛ no, na me maame no yɛɛ sɛ wɔretu no fo. Ka kyerɛ wɔyɛ no sɛ, ee asew, na adɛn adeɛ a woyɛ asɛm asɛm a bɛn mɛ mase mɛbɛ yi kan ɛyɛ nokorɛ na wote wo. Na me sɛ ɛyɛ ante asɛm a ɛwɔ hɔ no na wɔyɛ no startee sɛ wɔretu fo. Na wɔsɛ saa adeɛ wei deɛ ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Nti sesa ɛfiri ho. Hɔ ara mmuaeɛ a ɔde maa n'asew no koraa. Ei! Ashtown maame no, yɛama no bi. Ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ me ne no sɛ yɛntumi nhyɛ no sɛ wɔnna ntɛm. Ei! Na ɔkɔ aware anaasɛ ɔkɔ ɔdeɛ yi? Nti ɔnam sɛ ante sɛ wahu. Ɔka kyerɛɛ wo ne wo maame sɛ Ɔka kyerɛɛ no plain. Montumi nhyɛ mmara ma no sɛ wɔnna ntɛm. Nhyɛ mmara ma no. Wamma prison. Ɔno deɛ tam a ɔde daa no. Nam sɛ ante me ɔbaa yi me yere yi yɛntu no fo o. Nea mete ho no. Na wo maame kaa sɛn kyerɛɛ no? Na deɛn na ɔka? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ asew se bi koraa na wofii sɛ ɔbɛyɛ saa nneɛma na wontumi nna ntɛm a, wobɛtumi adu. Wohu sɛ barima no, ɔno no, ɔpɔn ntɛm, ɔpɔn ntɛm ba ntɛm. Ɔda ntɛm nso so, ɔmpue Ɔba a nkɔ ɔyɛ aduane baabiara. ma wodi? Aduane deɛ, me metumi yɛ bi, ɔno nso so tumi yɛ bi. Nti mpɛn pii no, So. mpɛn pii no, wo ne no mmienu, hwan na ɛtaa yɛ aduane? Berɛ a Aduane, waba. na aduane deɛ, ɔno ɔba a ɔbɛdi sɛn? Ebi wɔ koraa ɔbɛba koraa na mayɛ me nkwan ayɛ Sɛ ɔma biribiara ɛyɛ asi yɛn hɔ. nkwan ne nneɛma Daabi nhyehyɛ daabi fridge mu ma wo. daabi daabi sɛ Ah. ɔno no ɔba ɔbɛba na me koraa madi dwa ayɛ me Bra, biribiara bra, awie. bra. So ebi wɔ so so a sɛ mehwɛ na mentumi nyɛ a madi dwa agu no ɔba a na wayɛ. Ma menka secret bi So. nkyerɛ wo. Ma menka secret bi nkyerɛ wo. Mmaa dodoɔ no bi, sɛ yɛnya wo baako, mmienu a, monye phone no mfiri ne nsam na menka asɛm wei nkyerɛ no ansa na abadwafoɔ aba mu. Medum no koraa. Tie deɛ meka kyerɛ wo no. Kasa metie. Mmaa dodoɔ no, yɛn yɛwo baako, mmienu ne mmiɛnsa na yɛte hɔ a, first of all, society no ama yɛate aseɛ sɛ na yɛba baako ne papa ne wɛn. Yɛ obiara nyɛ obiara ama no anware no. Enti ne sɛ nti ɔka ne nan ato so saa na ɔte hɔ a wɔretwɛn obi a ɔbɛba abɛhyɛ ne kawa ne kɛkɛ status. Yɛasesa ne status afrɛ no Mrs. Just that ɛnyɛ wo barima no a wokɔ akɔware no na ɔredwene wo ho. Enti woyɛ barima na woretie me awia yi a, asɛm a mereka yi ma w'ani nna hɔ wɔ ho. The fact sɛ ɔba abɛfrɛ no me even ɔmo a ɔmo nwoe koraa me sɛ kyampɔn sɛ ɔba abɛyɛ ne ho adeɛ abɛware ɛno ara ne adeɛ ehia no. Enti mesrɛ wo sɛ akwantuo no kɔkɔduru baabi sɛ wode w'adeɛ de wo dɔ yere wokɔtu ne fo wɔmfa woka biribi a ɔnyɛ ayi na wo ne ne tena na sɛ wo ne ne tena ase kasa na wɔntie a paapa na twitwa na ɛwɔ sɛ wotwitwa so ɛma wei mmɛku anaa deɛ meka wogyaa na ɛnyɛ yi. Nea ɛwɔ mu ne sɛ Mmerɛ a saa nneɛma no kɔ so nyinaa akyi no, ɔ, ɛɛ, mefa no sɛ bɛyɛ sɛ bɛyɛ ɛkɔ five months ni, ɔpakee ne ntaade. Ɛnna ɛsɛ ɔno wagyaa o. Ɔrebɛkɔ no, ɔpakee ne ntaade na mebisa sɛ na nneɛma wei a wode rekɔ yɛ. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔrekɔ no ɔde wei no kye no wɔ ha nti ɔrekɔ ɔde foforɔ bɛba. Wonte sɛ ɔrebɔ ebi wɔ baabi. Nti me ara na mekɔgya mekɔ sɛ ɔba biara na me ara na mekɔsi no wɔ Kumasi. Baabi a ɔte no woakɔdi nna kakra wɔ hɔ pɛn? Menkɔdii nna. Bra. Menkɔdii nna saa wɔ. Ɛnɛ deɛ aba yi nti mo montee. Enti ɔde kɔɔeɛ no, the follow month ɛna ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ ɛna ɔbɛpakee ne nkyɛnse na ɔgyaa nsereba mmiɛnsa pɛ wɔ hɔ. Sɛ wode bɛyɛ yɛn kwan. Ɛndeɛ mennim na mebisaa no sɛ, na nkyɛnse yi a wo apake a wode rekɔ yi ɛ? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ wɔde rekɔ. Na me sɛ ah na last month wobaeɛ woaba abɛfa woafa wo ntaade de kɔ. Month wei nso wobaeɛ neɛ woaba abɛyɛ ni. Enti saa nneɛma wei deɛ nkyɛnse wei deɛ memfa nsi me kaa mu nkɔsi wo. Ɔdɔ no deɛ ne ho akɔdi mu ampa. Memfa nsi me kaa mu nkɔsi wo. Because menim ade koro a abufuo a because me ne wo nkoe me ne wo nyɛɛ hwee saa nneɛma no a woyɛ nyinaa Adeɛ a ntɔkwa ɛya nni yɛn baako ntam. nso awareɛ wo ne nipa te wo nyɛɛ no So hwee wo nkasa ntiaa no na ɔyɛ sei. Enti sɛ wode bɛkɔ deɛ a sesa wo nkyɛnse wo nsereba mmiɛnsa no a aka wɔ porch hɔ no sesa ka ho na me wobaeɛ mewɔ me nneɛma a menoa mu dada Na nti sɛ sɛ wo wo wosesa w'adeɛ wo no akɔda na sɛ wo nti so wode ɛhɔ no afa ho atu no prɛko. ɛhɔ ɛhɔ no me bo fui. Because me no nsɛm bi wɔ me mu ɛhaw bi wɔ me mu dada ɛna wo saa me nyɛɛ wo hwee wo saa yɛ saa de ɔpɔn saa nneɛma nyinaa me nyɛɛ nneyɛɛ bɔne biara nkyerɛ wo me nyɛɛ abufusɛm biara nkyerɛ wo wo ba a me gye wo kama me ne wo ɛ ɛ me fa no sɛ biribiara yɛyɛ no kama Na sɛ wo na yɛ sɛ sei wo a. yɛ sei a nti me ka kyerɛ no sɛ ɛneɛ wo kɔ deɛ asesa saa nkyɛnse no yɛ dɛn ɛka ho kɔ. Ɔsesa kɔɛ. Nti hɔ ara na wankasa na ɔse me deɛ me ma no nsi ɔbɛba abɛfa. Na mese yoo mate. Nti hɔ ara na meyii sika too no center table so sɛ, sɛ wode nneɛma no bɛkɔ deɛ a, Gye kaa sika. ɛnneɛ wo deɛ gye kaa sika no fa kɔ na memfa nneɛma Sika wei. sɛn na wode too center table no so? Mede, mede hundred cedis na ɛtoo so. Sɛ ɔmfa nyɛ kaa sika nkɔ. Mfa Aberɛ nyɛ kaa biara sika ɔba na nkɔ. ɔba, ɔbɛdi nna kakra a, ɔkɔ a woma no sɛn? Oh, ɔrekɔ deɛ a, me ara na mekɔsi no na matwa tekiti ama no. Na wama no deɛ ɔde bɛto ne ho. Na mama no deɛ ɔde bɛto ne ho. Wohaahaa w'ani a, wobɔ akɔnhoma sɛn? Oh, me me sɛnde no a week. Week biara? A week biara. Woma no sɛn? A week biara, ebi wɔ hɔ a, ebi wɔ hɔ a me sɛnde no 200. Da a emu nyɛ no na mafrɛ wo, maame, emu nyɛ o, ebi a 150 na masɛnde ama wo. Ebi wɔ hɔ nso emu nyɛ koraa no, ebi a 120 na masɛnde ama wo. Ɔyare a, ɔfrɛ me a, ɔkɔ hospital a, hospital ka ofrɛ me ma me tua ɔsɛ yɛtwerɛ nnuro ma no ma no tɔ nti ɛɛ kaa ɔbɛbɔ no ɔfrɛ me a na ma sɛn de ama efiri sɛ me hu noɔ ebesi saa mmerɛ yi. Week biara ni wa me nsɛnde n'akɔnhoma sika ma no ana hɔ so wayare ama. Brotherhood se menfa nkra bi ma wo. Brotherhood foɔ se menka nkyerɛ wo sɛ wɔn te hɔ nom a wɔn te hɔ akata wɔn ani nyina wɔn ahunu sunsum mu wiase sɛ yɛresese kan no abɛtwa ati enti hyɛ aseɛ dwane. Sɛsi awia mmoa bɛn ne yɛmfa mmoa wo na yɛntwa ne tia. Enti ne tiawa nyinaa ne sɛ me maame mmerɛ a ɔde saa nneɛma no kɔeɛ no a wɔgyaa saa nkyɛnse mmiɛnsa ho no, ɛmaa mede yaw ne abufuo sesaa saa nkyɛnse mmiɛnsa no kɔbɔɔ ɔpapa amaneɛ sɛ adeɛ a ne ba no ayɛ ni. Mekɔduruu hɔ no, Nyame anim ni, papa no ka kyerɛɛ me sɛ nsɛm a me meka no, me meboa. Na mese, ah, papa. Berɛ a wammisa anka sɛ, Owura, Papa, ma mefiri memmisa kwan me ba yi. tenten wei firi ha aduru ha. Maba na merebɔ m'amanneɛ a, woka kyerɛ me sɛ meboa. Na mɛtumi aba abɛka asɛm ato wo ba no so. Ɛnneɛ, papa no antumi anhwɛ anka asɛm no. Nti ɔfrɛɛ ne ba no maa no baa dan mu. Nti meyɛɛ na meka kyerɛɛ ayi papa no sɛ, Papa, sɛ wo asɛm a mede baeɛ sɛ ɔse meboa deɛ a, ɛnneɛ merekɔ. Ɔbaa yi sɔre pɛre sɔ me bo. Asew. Ɔbaa no ankasa. Ah, wo yere no? Ae. Wayere wo kɔla? Hmm. Adɛn? Sɛ metwi afɔ papa so. Ah, Na wotwi fɔ papa so? Sɛ papa no ɔne m'ani nkɔmmɔ saa o. Meba, meba. Wotwi fɔ papa so? Sɛ mekra no sɛ, papa, asɛm a mede baeɛ no, sɛ wo sɛ meboa deɛ a, ɛneɛ mɛsrɛ kwan. Mɛsrɛ kwan no makɔ. M'ano asɛm nyinaa ni. Nti sa oholu, wo so woholu no? Oholu, m'ataadeɛ a ɛhyɛ me nyinaa tetee. Na wo nso woanholu no? Sɛdeɛ oholuu me ara na ɛna wo nso woholuu no. Me nso meholuu no na Meyɛ diyifoɔ anka papa no wobɛbɛma te so. atea mu ana wɔbɛpata Nti saa na me. no yɛfrɛ no oholuu me ara na me nso meholuu no. Ɛna wo nso woholuu wo yere. Nti hɔ ara na wɔbɛpataeɛ na agya mede Awurade, baeɛ. Nti ɔdɔ mebaeɛ saa. mebaeɛ na me maame mebɛbɔɔ me maame amanneɛ na me maame ka kyerɛɛ me sɛ mayɛ mistake nni kwan sɛ mekɔ di n'akyi de saa nneɛma no kɔ. Nti me maame buebuee nneɛma ani so kyerɛɛ me ara maame kyerɛ me mfomsoɔ Atuu no. Nti hɔ no me maame frɛɛ papa Nti no. sei deɛn deɛn na yɛnyɛ mmoa wo? Nti seesei nea akɔyɛ ne sɛ me maame akɔ hɔnom, ɛno akyi wakɔ hɔnom ne pa akɔpa papa no kyɛw ne papa no akasa ayɛ biribiara ma wato ne nsa afrɛ ɔbaa no sɛ wɔmmra na ne mma no yɛ mmienu. Ɔno deɛ Ɔnka mo mmom. ɔmfa yɛn ntena ase na afutuo bi a ɔwɔ biara because maame no ka kyerɛɛ me sɛ kɔ a wɔne me rekɔ no ɔmpɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔbɔ nkuro ama abufuo foforɔ ayɛ dɛn asan Wo aba. maame afutuo no. Me maame asɛm a ɔka kyerɛ me nti yɛkɔ a menyɛ dinn ɔbɛtu ne nan asi asɛm no so because na anka ɛhɔ no na na anka ɛwɔ sɛ wɔhwɛ ka asɛm no. Nti meba o. Nti kwan a worekɔ no woankɔ sɛ ebia nea ɛkɔ so no wontumi nti abusua nhwɛ mfa yie nto yie na obiara nkɔ ne baabi. Yɛankɔ saa. Na mokɔyɛ Yɛkɔɔ nsiesie. yɛasiesie. Nti me maame deɛ ɔde asiesie na ɛkɔeɛ. Ɛna ɔkɔka wieeɛ, ɔkɔka wieeɛ na yɛbaeɛ. Nti me maame ne me bra panin hwɛ ɔbaa no anim, wɔn rehwɛ n'anim na adi 3 months. Wɔn frɛ no koraa no a, ɔmpɛ sɛ ɔbɛpeke wɔn Wɔmpɛ wo. Oh! Nti ɛno akyi na me wɔfa so aba mu, me wɔfa panyin aba mu, wɔn nso ato ne nsa afrɛ no one month ni. Nti mo mo frɛ no sɛ ɔmmɛyɛ Ɔretoto dɛn? asɛ ɛɛ Berɛ a wokɔ asɔre yɛnhu bɛn? nea ɛbɛyɛ. Mepa kyɛw mekɔ Living Word. Ah, ɛno nso yɛ asɔre a emu ɛ ɛ wɔn wɔ mmara So, peefo nso. seesei m'asɛm nyinaa ne sɛ, seesei no, me a meto me koraa meto ne nkra sɛ wɔyɛ saa nneɛma no nansa yi a, meka kyerɛ no sɛ, sɛ wofii sɛ wɔnware bio mu a, ɔmfa me nsa ne me nneɛma mmrɛ me. Because akorɔkorɔ bi a ɛwɔ hɔ biara, makorɔkorɔ. Me ne me maame baeɛ no, ɛkɔ firi hɔ baeɛ koraa, me nko ara no, wo mma no, me nko ara masa awia me ho aba hɔ, aberɛ a me maame nnim. Ada wokɔ hɔ so woamfa ya? Daabi. So na Woamfa ya? mekyerɛ no? Meba Daabi. meba. Mepa Wokɔ kyɛw kokɔ daabi. hɔ no nyinaa moamfa ya baako koraa. Na mekɔɛ koraa wɔhwɛ m'anim. Ei! Ɛndeɛ na Asɛm a bɔne me a nso ade yɛaka ayɛ no ama no so. ntease ayɛ adwuma. Sɛ Ɛma. ɔdɔ deɛ ɛhu sɛ ntɔkwa ba a nka wokɔ kɔ hɔ no ara anya o esi yɛnwura akyire a bɛgye baako. Enti enti ɛɛ Ɛno koraa mpo. madamfo man bi a. Bra ba da deɛ meka no hia me. Na gya madamfo bi kɔ awareɛ ne mpenantwe yɛ ko. Seesei mekɔ ɛna mekyɛ sɛ Enti nka mekɔɛ meba koraa yi m'anim koraa no woyɛ sei a wanhwɛ koraa ne nyinaa wanhwɛ koraa. wagyaa wo. Enti. Enti no ma menka asɛm kyerɛ wo deɛ woka ntenten ntiatia sɛ wɔmfa nsa ne mma a gyiga na fa kɔ ɛ na montwa so ɛ anaa ɛno ɛnyɛ ye. Ɛno deɛ mede kɔ saa a ɛnyɛ yie. Na menka Because me sɛn sɛ menyaeɛ. wei no nyɛ prison matwɛn a womfa mma wo so a womma mmegyaa me mentumi. Ɛnneɛ ware foforɔ ka ho ɛ. Enti nea ɛwɔ mu ne sɛ, ɛɛ, me wɔfa no ato ne nsa afrɛ no. Wɔde nnɛ, ɔkyena, da sei. Ɛna mayɛ no sɛ neɛ mede reba abɛdan mo. Because seesei me menhu neɛ menyɛ meyɛ me ho. Seesei me ne wo kasa yi, hwɛ sɛ mmerɛ a case no baeɛ yi nyinaa no, mabɔ no akɔnhoma ara ama yareɛ a ɛmu hɔ koraa wɔ so ɔyare. Ɔyare ma me ara me maa no kɔɔ hospital. Saa problem no wɔ hɔ nyinaa akyi no. So nyinsɛn maae. Nyinsɛn maae. Papa, papa. Baako na ɔsɛ ɛbaeɛ na ɔsɛ ɛsɛeɛ. Papa gyae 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 ka. Mr. Champon tu ne fo ae tu ne fo na deɛ ɔrekeka kɔ no me Nti me deɛ mentumi m'asɛm nyinaa nkɔfrɛ ne sɛ sɛ wɔnware a ɔmfa me nsa mmerɛ me. mentumi nkɔfrɛ abaayaa ne Ɛno so a sɛ meka wei a wɔse adɛn na mo maka saa mogyee ne asɛm wei. number. Na nea ɛwɔ mu ne sɛ meba me me werɛ afi asɛm baako. Wuram wuram na gye monyɛ na momfrɛ na Nansa yi yɛmmisa ara ɔware a ɔnware a ɔnka na ɛnaano yɛnhu nea yi ɛbɛyɛ. ɛnaano yi ara bɛyɛ sɛ bɛyɛ Sunday Sunday yi ara ne sister panyin bi wɔ hɔ a yɛ a na mede ne ho asɛm to n'anim. Ɛna mefrɛɛ sister no ɛna mede ho asɛm to n'anim sɛ sei ne sei ne sei ne sei still naa ne nua no yɛafrɛ no ɔmma na me wɔfa afrɛ no wɔde sei wɔde sei nti sese menhunu neɛ Saa no ɔno pɛ sɛ mo nso ɔkyerɛ. so mo gada vim kɔ hɔ kɔgyaa no awareɛ nyɛ yi. Mefrɛ wo dɛ meka Papa ba. deɛ meka mo Wo nyi deɛ ma tie no. sister no sister Ah no na so mo so nsum sister no nɛn. deɛ no so ɛyɛ asɛm kɛseɛ. Prison bɛn na ɛkyɛn saa adeɛ wei. Sister no so deɛ no yɛ asɛm kɛseɛ ne nua panin no ɛna ne ne nua panin no busa ɛka kyerɛ me sɛ na me me na maka akyerɛ no sɛ ɔmfa me nsa mmerɛ me no ɛne me nneɛma mmerɛ me no na mese aane because sese 5 months mu ne yɛwura yi yɛfrɛ wo a womma me maame frɛ wo me me mpanimfoɔ frɛ me ayi m'abusuafoɔ frɛ wo a womma bra na ɔmo nka na sɛ awareɛ no wonware bi mu a yɛnhu nea ɛyɛ a womma ae sɛ wo sɛ ɔmfa wo nsa mmerɛ wo a wɔde wo nsa bɛbrɛ wo wɔde wo nsa ne wo nneɛma bɛbrɛ wo Sɛ mmaa. Na wo ɔno na agyi me na ɔbɛwale woɔ na wo mahyɛ da atu bɔfoɔ ama no abɛ aba abɛyɛ wo ho nhwehwɛmu ɛnam sɛ saa Sɛdeɛ wotwa tiri na anaa? me me na mema no adwene nea ɛkɔ biara me na me me na me na mema no adwene biribi a ɛbɛsi wo ne ne ntam biara ɔbɔ me amaneɛ ɛnam sɛ saa nti wo na wogu awareɛ no wɔse ae Ei! nea me mɛka no wɔ no wotie ɛnam sɛ aa saa ɛneɛ sɛ wo na woasoma me abɛyɛ me ho nhwehwɛmu deɛ a ɛneɛ mɛsa ma no. Sɛ ɔbɛyɛ wo ho nhwehwɛmu ɔfan ne yaw sɛ wotwa tire woanyenye Ɛno nkora a ɛwɔ mantam ɛno mu deɛ nyinaa anaa mennim. deɛ na woammisa no. Mennim ho a mɛ mebu mebusaa Woammisa na no sɛ wantumi ɔbɛyɛ anka. nhwehwɛmu no yɛse woyɛ deɛn. Ɛma ɛma yi me ne no kasa wie ɛneɛ ɔkaa bi kyerɛɛ me nso mekaa bi kyerɛɛ no Yoo modi mo nti ho atɛm. ɛneɛ ɛnyɛ asɛm Motwa because bɔ saa mo ho. asɛm na ɔka kyerɛ me ne kwan sɛ ɔka saa asɛm Nti no the kyerɛ me. last thing a wo motwa bɔ mo ho no deɛn na woka kyerɛɛ no? Me last thing a ɛyɛ yɛtwa abɔ yɛn ho no me meka kyerɛ no sɛ menim sɛ ne nua panin no na ɔnim nyansa ɔbɛma ne nua no adwene nti na me friend de ne ho asɛm yɛ dɛn atu n'ani na wo so wote awareɛ ase na menim sɛ sɛ woyɛ nipa a wosɛe no adwene nti sɛɛ ne ɛkɔ Nti so a woanka ankyerɛ sɛ ne ti kakraka na daabi kwantan daabi daabi kakraka daabi daabi biribi daabi saa ankɔ so manka biribi saa ankɔ so okay ɔrekɔɔdoo me okay yo e yɛmfrɛ sister no yɛmmisa no sɛ ɔbɛware ɔnware bio me deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ Naa Abrampa sɛ nneɛma nwɛke a saa sumsɛm no yɛnnyae ɛku mmarima bebree abusua no nyinaa mmom nkɔ yɛntumi nware mo de hyia yi biom saa sumsɛm no a ɛno nti no mobɛtena baabi a mote na mogyina hɔ wo so asɔre a wokɔ so ma ho kwan sɛ kɔkɔ ware obi because aware dadaa no nyɛ dɛn ɛnwuiɛ no ɛno na me no.